Ebu asɛm no a wɔde anigyeɛ gye to mu. Ebu tia na wɔde anigyeɛ gye to mu. Wɔn yɛ kaa sɛ ɔmanpanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔyɛ candidate no. Wɔkɔ court ɔkɔ ehu sɛ sɛ na wɔatwɛn letter koraa dada. Because wɔn kasa wie wɔn ruling no baa ato ano ɔkɔyɛ short ɛfɛ sɛ press conference a ɔde ne nsɛm too dwa sɛ wagye atum. Though the decision no nyɛ deɛ na wɔhwehwɛ no no. Saa na NP NDC foɔ so deɛ kɔɔ 2021 yɛ a the same thing. But fortunately uh, Justice William Atuguba 2012 no na ɔte so bi. Ɔka asɛm bi na ɔnte so. Na ɔna yɛ president. Aha, president of the Supreme Court at that time. Na ɔka asɛm sɛ elections are won at what? The polling stations. Papa n'asɛm ɔka yɛ na ɛma abatoɔ no nyinaa obi a ɔyɛ political party biara no hu sɛ sɛ nyɛ court na ɛbɛyɛ dɛn. That statement was Afari-Gyan and reiterated by Judge, Justice Atuguba. Ɔhyɛ mu kena sɛ ɔtie evidence wɔn sɛ sɛ elections are won at the polling station, not at the court. Ní sɛ ɔtena hɔ ma obi de wasɛm ba court sɛ ɔbɛgye ama wa, ɛnyɛ possible. Na me ne nsɛm a ɔkaeɛ no ɛyɛ democracy no ɔn sɛ ɔman nam sɛ aba amamu ɛfɛn sɛ ruling bi obiara wɔ ho adwenkyerɛ. Wɔn nso so as a former president of the Supreme Court, wɔn nso wɔ ho adwenkyerɛ, but ɔn sɛ na deɛ na yàwó kan no bi wɔ hɔ anka yɛ kukuo mu anka bɛyɛ ɛba sɛ na ayɛ sɛ baahyen na me deɛ me yɛ na yɛ me dɛ mefa ne sɛ asɛ wɔwɔ aka wɔwɔ no because wɔn na yɛ mmara no o, na wɔn a yɛ mmara no yɛn ni asɛbi yɛn nyɛ yɛn ni a yɛn nyɛ nipa asɛbi yɛn yɛ mmarafoɔ no ɔman yɛn yɛ kɔka saa asɛm esi ya na wɔn de yɛ mu ŋaw asɛm wɔ yaa na dɔm so kɔka bie. Ah, wɔn invite no. Wɔn invite no so sɛ biribi wɔ hɔ so a papa wo sɛ bɛ invite, wɔn invite no because some of these things ɛma ruling na wɔn abu atwa mu no amanfoɔ bi opinions no ɛbɛyɛ well established sɛ sɛ de na yɛ ka no na ɛtɔ aso mu. Mi Atuguba minim sɛ ɔmo se mmerɛ mu no wode wasɛm kɔ court wo ɔman he bɛka sɛ Asante mema yɛ ose ma yɛ ose na wokɔka wasɛm kyerɛ court na mehwɛ sɛ wasɛm a wakaeɛ no emu nyɛ du sɛ mɛba court abɛyi me ho ano. Ɔmo sɛ mmara kwan mu no wowɔ ho kwan sɛ ɔnyɛ dɛ woma Bɛka sɛ menka. Menka ma sɛm biaa na monyina wɔ mu asɛm no so. Deɛ ɔde baeɛ no momfa nyina so sɛ emu atɛn. Atemmuo a momfa ma me. Ɛtɔ aso mu wɔ mmara mu, but me a me so mete nkyɛn hu sɛ ah, wo deɛ sɛ te sɛ bɛka w'asɛm kyɛ na me so mehu sɛ me na mede me ho me se menkasa. Ɛna meka sɛ ɛna meka sɛ ɛno no ɛtɔ aso mu, but me a me nkɔ law no menyɛ me nsua mmara no mehu sɛ ah, mepɛ sɛ mete ase because asɛm na NDC foɔ de kɔ na nyɛ NDC foɔ nko a o, yɛne a yɛ Ghana foɔ ne pɛ sɛ hu maame no because 2012 2020 nko a na ehu sɛ yɛ declare results ahodoɔ bɛyɛ mi na sɛ 3 less than 24 hours na yɛn ti aseɛ. Maame ne ɛna se maame no eventually no wɔbɛ de another one baayɛ, but me se ne But Ghana mmerɛ mu no ɛnyɛ deɛ wopɛ ti o. Mate, ɛna mate ɛna aseɛ. Tɛbi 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 ti aseɛ, Ghana mmerɛ mu no ɛnyɛ deɛ wopɛ tie. Mate aseɛ na emu Here you are talking about moral suasion. Aha, ɛna sɛ nka sɛdeɛ bɛyɛ yɛ adwene bɛyɛ fine no na obiara bɛte ne ho ase no eti ka yɛ ma maame ne mɛgyina Daabi, ɔmo ɛna maame na lɔyafoɔ sɛ ɔse court hɔ no ɔmo wɔ no yɛnka no korɛ. Ɛyɛ saa mmerɛ no yɛka mmara. Yɛmpɛ sɛ mekyerɛ sɛ saa mmerɛ no a na ɔmu gyina hɔ no, Asante yi ɛyɛ war front na ɔmo wɔ o. Me a meyɛ lawyer ma ayi no ɛkwan bɛn na mɛtumi abɔ wo mfe a boxing ring mɛbɔ wo mfe a mɛ knock wo down. Yɛwie a ne a bɛka efie deɛ no sɛ o adeɛ wei deɛ ankɔ yie o, na deɛ yɛtumi ma ruling bi kɔ court appeals court ne high court a ne kɔ tie court dan wɔ bobo charge wo deɛ ɔhwɛ n'anim koraa sɛ n'ani osi ka sɛ ɔma deɛ me no yɛ ɔmpɛ ma dɛm sɛ na meka sɛ mmara no saa na ɛteɛ because if in the long run when yɛ kɔ So was it shameful Shameful. as being described sɛ Oh, dabi o. maame no ɔmo Papa no, protect no papa no, papa no. ama wa account for ɔma hɛ ɔma dɛm meka sɛ the stewardship. Atuguba no, Atuguba ɔyɛ obi a wɔni mmara sɛdeɛ mpanimfoɔ no yɛɛ no gyina mmara kwan so. Ɔn sɛ mekura me sɛ mensua mmara no nim sɛ deɛ ɔmo yɛɛ no ɔmo gyina mmara no akɔ bi so ɔmo de yɛ So biribi. where lies the Ɛnti sɛ, oh, shamefulness? ɛnyɛ shame for that one and then scandalous. Hwɛ papa no nsɛm wotia baabi a ɔka bi koraa use the word nonsense ɛwɔ Ah, one ɔno of deɛ the ah, na ne bu afu paa. Ɔno deɛ ne nonsense no deɛ So ɔtaa ka. nti dɛm dɛm kan sɛ lɔyafoɔ no a mo mo nim mmara no sɛ mo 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 nuanom bua ten na mo ba bɛka kasa nsɛm sɛ a na ehu meka sɛ wɔwɔ na aka wɔwɔ mo ara na mo de mo nsɛm. Hwɛ, ebi ne de lɔya baako nso bɛka yɛ no yɛfrɛ no Bafoɔ Wura so bɛka yɛ the same thing. Wɔn nso ne Atuguba so ɛnya adwen. Mehu sɛ mehu sɛ law no a ɔmo practice na ɛba election petition a yɛn na ɛnyɛ mmara no ɔmo ka hɔ. Mehu sɛ yɛn na yɛ Ɔmo ka politics. Party. Politics ɔmo kɔkɔ yɛ ne wɔ hɔ because o tie deɛ ɔmo yɛ no paa in any other law deɛ ɛbɛka sɛ bi amuna bi ɔmo de yɛ adwuma party ɛkɔ election petition paa deɛ mu sɛ Na NDC lawyers, ah, NPP lawyers. Because yɛ ɔman wɔn na appoint nipa no kogu Supreme Court sɛ ɔmo nkɔyɛ lawyer, judges no ɛnyɛ aban a ɔhɔ nipa na yɛ appoint wɔn no. Nti nipa bi wɔn ni mmara paa kyɛn saa nkurɔfoɔ nso nam sɛ wei kɔ pɛ ɛkɔ pɛ so na agenda nipa ne Gadio. kɔ. So in this way, 2012 petition, Atuguba never dissented one. And all the various rulings na ɛkɔ Ruling nyinaa, ɛbaa yɛ nyinaa from A to Z. saa na ɛkɔ baayɛ. Wobɛhu sɛ wei dissenting, JCC one dissenting, Atuguba, Adinyira. Adinyira, Akoto, Gbedegbe. Hwan Gbedegbe, Sudegbelebe, Koto Bafo, Dissenting? Justice yi ɔkɔ yi na ɛsɛ yɛfɛ sɛ yi. Kwesi Ani dissenting. Ɔno nko a wogyina wɔ ruling ma ɛyi. Ɛyi, and then- Eti ano, will somebody say it was scandalous? Oh, ba hɔ deɛ mɛtumi aka sɛ For me, I feel sɛ utie recent statement coming from Justice Atuguba. Ame ubusa me a, at my candid opinion, the man is bitter. Nti ɔman mi no He sounds bitter on the basis of yɛn nyinaa nim sɛ at a point in time it was so glaring sɛ he was the senior most, ɛwɔ sɛ yɛn ne dɛ Chief Justice. One ultimate aim of William Atuguba was to become the Chief Justice The before Republic of Ghana. retirement. Amaso. So he felt cheated at a point. Ɔman ba, wei nyinaa akyi no NDC foɔ na ɔmo principal witness ɛyɛ Johnson Asiedu Nketia, after the ruling bɛka kyerɛ sɛ na ɔmo ni deɛ ɔsi ɔmo kura de asɛm ne kɔ court no na ɔmo ni nyinaso bia because ah. So then why would no nti sɛ nka papa no wɔ biribi aka nka nam de Asiedu Nketia bɛka ayɛ ne nti no ɛsɛ nkɔtwe san. That's right. Ɛyɛ nokorɛ because ɔn sɛ asɛm no kɔ abɔnten, ɛba abɔnten o, papa no bɛka sɛ ɔmo tɔ ɔmo aba yɛ ananu yɛ o. Ɛna ɔmo ayɛ hu sɛ ɔmo de aba ne kɔ court no na ɔmo ni nyina so, ɔmo ni adanseɛ. They only wanted to appease their followers. Ate ase? Nti nka ba sɛ nka papa no wɔn nyina deɛ sɛ di Nketia kan so na nka ɔmfa nya asɛm to ba me deɛ, nokura baako a mesɛ meka ne sɛ obi bi ka kyerɛ me sɛ Gyakye Quayson ɛne Adamu Sakonde asɛm yɛ ɛyɛ the same thing, ɛnyɛ nokorɛ. Ìtẹ́ ni sɛ Help me here. Hɛ, Adamu Sakonde deɛ no ɔkɔ dɛ mu nyinaa akyi baeɛ no na ɔnyɛ Ghana ni. Ɛho a na ɛde kɔɔ London, wɔkae yɛyi ni baeɛ because na ɔyɛ Ghana ni, wɔsɛ ɔyɛ ɛyɛ Burkina Faso ni, san yɛ land UK, ɛyɛ fɛn sɛ UK ni. And nti and that time a wɔkɔ wie yɛn nyinaa kɔ dɛ mu baeɛ nyina ɔ adeɛ kyɛn mo de kɔɔ London, that means ɔnyɛ Ghana ni. Okay, maybe. Papa wei deɛ ndɛ mebo, papa wei deɛ ne deɛ he had made wayi wa make initiative. Ɔmo kɔ akyi sɛ 2016 kura ɔbae wɔntumi anwi, ɛna 2020 nso ɔbɛsa te, and then at the time a yɛkɔtɔ aba no wie yɛ yɛsua no in na ɔyɛ sɛ papa wei ɛyɛ Gyakye Quayson sɛ kɔba sɛ nnɛ Ghana fɔ de nakɔtum a ɔyɛ Ghana ni na ɔda prison yɛyi ne ba. Maame musa asɛm wei, musa asɛm for clarity. Mmara na ɛwɔ hɔ no sɛ at the time a o file wo nomination, yɛbusa wo sɛ, "Are you a Ghanaian?" Wofɛle no. O file no, "Are you a Ghanaian or not?" Sɛ one make attempt to denounce one of your citizenship a, that attempt no, does it constitute sɛ wo make saa attempt naa no wonyɛ country ne nipa bio ana? Pàtó ɔte sɛ mekyerɛ no anaasɛ processes no sɛ wo file wie na wonya wo card anaasɛ wonya krataa affidavit di adanseɛ sɛ madi nan so a, ɛwɔ sɛ deɛ wokaa ne kane sɛ menyɛ Ghana ni no yɛde kɔtwa mu anaa? Mmara no se at the time of filing, the question is under oath. Wotwa ntorɔ, woyɛ Ghana ni ane menyɛ Ghana ni, me woyɛ Ghana ni, meyɛ Ghana ni, na mmom meyɛ nhyehyɛeɛ. Court no mmara no amma kwan sɛ twerɛ other statement whether or not, oh, yɛabɔ ama yɛ Ghana ni, I meyɛ Ghana ni, na mmom mesan nso so ɛwɔ citizen na meyɛ nhyehyɛeɛ. Court no mmara no ɛyi na ɛwɔ space ni hɔ so ɛyɛ yes or no. Ɛna akɔ choose yes. Eti wotu so yes a, it is deemed sɛ you sworn under oath sɛ Nti sɛ obi kɛka sɛ you are under perjury wiwa, wontumi nka sɛ na meyɛ nhyehyɛeɛ. Adamu Sakandi deɛ no deɛ, at the time a ɔmampanin John Mahama koraa pardon no, still ano ɔnrenounce. Gyakye Quayson, ɛnɛ yɛrekɔto aba wei foforɔ wei no, yɛnkɔ by election no, ɔfill form, ɔka sɛ ɔyɛ Ghana ni, obi andispute. But kane deɛ no, but crime, it does not have expiry date. Nti after 10 years na sɛ nipa ne sɛ ɔbɛ pursue a, wante neɛ Sammy Gyamfi kaa nansɛn a ɔse report na Frimpong Boateng de abɛto hɔ no, ɛni expiry date to ɔmo a yɛabobɔ ɔmo din nyinaa no, ɔmo ba, they will pursue them. Ɔman, nti mi question baako ni atubu gansɛm na in 2012 ɛlɛ petition yaw na etimi yɛ 5-4 ne wa wie deɛ yɛ kɔ yɛ deɛ 7070 sɛ 9090 and 70. Ah, 70 ɛna ɔmampanin Mahama to ɔmo din no. Wɔka sɛ mpomire. Ɔsi unanimous zero, unanimous FC. Nti no saa 70 ne 54 no yaw ne nyinaa yɛ mmara meboa. Adekora de Atiku ba bɛ bɔɔ 5-3. Sɛ na ɔmo yɛ nine o. Ɔbɔ 5-3. Ɔno no time ne deɛ na ɔmo yɛ nine, but 2020 deɛ na ɔmo yɛ seven. Bɛsɛ ɔno no time o ka sɛ ɔbɛbɔ five five tam sɛ 6-3 akyire. Yes. Ɔmo go 6-3. Yes, 6-3. Ɛna ɔmo go hwɛ mu na yɛ 5-4. Na yɛ 5-4. Day on the ruling na yɛ 5-4. Na yɛ 5-4. Nti dɛm kan sɛ mmara no ɔho sɛ me saa ruling wo yaw yaw me sɛ busa question sɛ saa 54 ne 707 deɛ pa na wogye di? Deɛ pa na hwan gye di? Wogye di sɛ ɛyɛ mmara no sɛ na esi teɛ? Na sɛ ne nka mɛgye 70 na di sɛ no mmom yɛ mmara kyɛn 70 na di mɔ. Sɛ ɛyi sɛ mɛgye 54. Because nipa nson adwene tumi kɔ bɛnkuro mu sɛ na nipa nkron enum akɔgyina baako na akɔgyina baako a, na kyɛ sɛ dispute wɔ baako ti mɛgye 70 na di mɔ. Akyɛn akyɛn nine zero. Ɛyi 54 no. Mene mo yɛ adwene because 70 no kyerɛ sɛ mo nyinaa mo kɔ adwempua sɛ asɛm a mo de ba nyinaa no. Now nti no sɛ mo nyinaa mo bɛtumi ayɛ no koraa, mo nyinaa nso mo bɛtumi ayɛ wrong. 70 four. Ah, the point is that 54 no, some could be right or wrong, but 70 no deɛ, either all of them can be right or all of them can be wrong. Neɛ tiɛ nneɛma mi soso mi na ɔnya adwene soso yɛ sɛ nneɛma mi soso mi na ɔnya adwene yɛ sɛ 70 no a ɔsɛ they can all be wrong na akonta. All right. They can ɔsɛ they can all be wrong. All be right. All right. Okay, good. Ɛyi 54 no, 70 no, ɔmo ɛma ɔmo articles ɛne ɔmo back it with laws ne articles a ɔmo fi sɛ wasɛm wei nsuo nyina mu yɛ ba ato agu. Ɛna 54 no, five ɛma ɔmo mmra ɛne ɔmo articles ɔmo fi sɛ ɛna wo nine asɛm nso no so wodi bɛma the wodi same bem articles ɛna ne ɛnan no reasons. nso so bɛma ɔmo reasons, articles ne Ne laws adeɛ ɔmo fi kyerɛ sɛ sɛ asomasi ɛna edi bem. So the 70 cannot be wrong. Cannot be wrong. 70 no cannot be wrong. All Ɛnka the baako banks kora so. ɛnka baako kora dissente sɛ mikotu saa mmara wei sɛ wei na mi gyina so de aka sɛ asomasi asɛm no ɔde baeɛ no odi bi nsuo mu a nyina mu. Nsuo wɔ mu a nka yɛbɛgyina wotie ato guba nsɛm yɛ ɔka nyinaa ɔtumi ma yɛ an article baako koraa nea ɔmo ka yɛ sɛ dɛ the letter and the spirit. Ɛno na atogu bɛka ho asɛm yi o. The spirit. Nkɔmɔ a ne yɛdi no, mo de the letter and the spirit sɛ the intent sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ na wakɔ change ne document abɛɛ Ghana ni no koraa no should be enough sɛ na ɔsɛ ka Supreme Court justices no eru erule de ma Gyakye Quayson. Si yɛka ne saa deɛ a, papa yi a Ghana bank sika akɔ akɔdi ne hɔ yi a wɔkɔ akɔdam, yɛfrɛ no sɛ Ato Essien. He made an intent. He made an intent. Sɛ nka obetua ka. But wɔntumi Very antua ne good. nyinaa Eti but ka ɔkɔ ɔsɛ court akɔdam. no so hu no na What ɔmo aseɛ? hu no mɔbɔ sɛ yɛ ma ne Ato extra Ato period Essien na ɔma case ntua. ni bi ne Gyakye Quayson asɛm yi. Ato Essien nso so, the spirit say he made an An attempt, an intent, otu sika na yɛ sɛ Otua yɛsɛ bi mpo. 70 something million Ghana So 90 otua bi. something, wɔtua bi, wɔtua about 30 something million. So hu eti he made an intent sɛ otua sika And no even went ɛde ama- ahead and put it into action. Yes, and put it into action a Mmara no otua frɛ no actus reus. Mo otua o, ɛno no deɛ mo sɛ still wayɛ bɔne, wɔkɔ akɔda mu. Gyakye Quayson na ɔno deɛ yi ɔno nso so made An intent. an intent sɛ ɔsesa ne bɔne a wayɛ no, ɔsesa aba abɛtene no. Na wo se wo se ɛyi court na yɛ dɛ wa scandalous sɛ wa wo se wa yɛ dɛ ɛ decision na ɔmo make yɛ no ɛyɛ Scandalous. Dabi dabi, Akonta, me me deɛ Ɛyɛ ahodwiri a kyɛ sɛ me deɛ, Akonta, nea wo ka nea na wo ka na me ne wo ɛyɛ adwene sɛ Papa Atuguba edi yaw sɛ at that time Akofoɔ ɛyɛ Justice Georgina Wood sup ɛyi Chief Justice no Na ɔyɛ senior. Na ɔno Atuguba na na ɛyɛ senior wɔ Supreme Court hɔ nom a na nka ɔsɛ Chief Justice no yɛde ma Atuguba, ɛna wɔamfa ama Atuguba na ɔde kɔmaa Georgina Wood. Saa yawdie no na awɔ Atuguba mu abɛsi nnɛ. Nea meka no, yes, enti ne intent no na ɔputu no into action nnɛ. Enti that is the letter and the spirit. Ɛno bi na me nso meka yi. Sɛ ɔno Atuguba no, ne intent ɛyɛ yawdi a ɔdi wɔ ne mu ɛfa NPP aban ho sɛ Kufuor amma no ammɛyɛ Chief Justice na ɔde kɔmaa Georgina Wood a na Georgina Wood yɛ akwadaa. So hu? Na ofii sɛ ɔno no mmom yɛ senior a, na that time akonta na neɛ na ɛda hɔ no yɛ sɛ the senior a ɔwɔ mu no na yɛde Chief Justice ma no. Because Chief Justice kɔɔ leave ɔno ɔno koraa na acte Ɔno o koraa na acte ɛ, there at are that several time. times a Georgina Wood kɔ leave a na ɔna na acte as Chief Justice. Ɛma Georgina Wood koraa kɔɔ retirement bi no, Atuguba acte yaa kakra ansa na yɛde yɛde ɛreba abɛyi ɛ yɛfrɛ no sɛ Abena Boafoa Akuffo yi a ɔno nso so ɛkɔɔ retirement yi. But wannya krataa formally sɛ ɔno na ɛyɛ yɛ bi a yɛ appoint no as Chief Justice ɛna ɔde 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 kɔɔ fie. Time a na Abena Akuffo Addo ɛɛ Akuffo, yes, Sophia Sophia Akuffo Akuffo baeɛ no, yes, na Atuguba so so was near retirement. No, ɔno nso so, yes. Eti na wɔn fi Wontumi sɛ nfa mma no ma ne wokɔ madi ma no 6 bɛyɛ months sɛ ɔyɛ a anaa 6 bi a months one na year I na think it was ɔkɔ. about 6 months or to a year na ɔkɔ retirement. Why get a new Chief Justice 6 months na 6 ɔkɔ months retirement? So hu. Lord, dem say no nti Nti nneɛma that no bi thing wɔ could be hɔnom a part of it. But he's also making a statement say criticizing a case after a ruling no ɛnyɛ wrong. Akota, saa case no soso yɛ ne nwie yi o. Case yi Atugu bɛɛ A criticize no. section yɛde awie. But a session no ɛna saa Ɛna session no saa na ɛde section no asɛm na no ɛde wei nso so ɛde second abɛgyina one court. aba. Saa session no a wo criticize no ɛna ɛde asɛm no ne fɛ ɛtɔ so Ne mmienu kɛseɛ aba. nyinaa Ne aba. kɛseɛ nyinaa sɛ Gyakye Quayson bɛdam so ɔnam ne nyinaa gyina case yi a ɛda Supreme Court justices no anim no. Eti sɛ Akota Atuguba ɛkɔ criticize sɛ ɛyɛ scandalous, ɛyɛ shameful ɛne hwan hwan no a, Akota, na mibusa sɛ so ɔmo no sɛ obi scandalize court ɛno nti ehu nea ɔno na yɛ di, Akota, ehu kyɛn nea mene mmienu yɛbɛyɛ o. Ɔno no deɛ onim mmara, ɛte mmara n'ase, ɛdi mmara no agu ne yam, like he is the law. So hu yɛsɛ ɛyi Supreme Court justice no, the law is in their bosom. So hu Ɛda ɔmo bo. Ɛda ɔmo bo, ɔmo na ɛde to ha, ɛda ɔmo nea ɔmo pɛ na ɔmo de yɛ. Ɔno soso no mmara no ɛyɛ ɔno. Eti sɛ Atuguba bɛka wei a, Akota, ɛkari wait ehu kura kyɛn me a mi nkɔ law school da, mi nim hwee fa mmara no ho na bi a meka You can be layman point. Pardoned I can be on the pardoned. Basis of a layman's But ɔno but ɛ- ɔno no deɛ wawura mmara no mu ayɛ mmara a ne nsɛm bi wɔ hɔnom a ɛnɛ wokɔ law Ɛnɛ school a ɛda hɔnom a yɛka ɔmo didi sua. Asɛm yɛgyina so Asɛm a didi wɔte asɛm ka as a president. So ɔho yɛde di asɛm. Eti Akota, me deɛ Papa Atuguba mɛsrɛ no ada sɛ nneɛma no bi wɔ hɔnom a sɛ yɛde yɛ politics NPP ne NDC a, Papa Atuguba, sɛnea na wɔka no 2012 election petition, there is no single adeɛ a Papa Atuguba ruling in favour of NPP. Ne nyina wɔ ruling against NPP. Ɛna Ɛne Justice yɛ- Kwesi ɛne- Ani-Yeboah ɛnso ɛso so so ne nyinaa- ruling in favour of NPP. Sɛ ɔno Ɛna ma ɔbɛka yɛ Tsatsu Tsikata ɛkɔ yɛ interview after election petition a ɔne Kwesi Ani-Yeboah ɔde di n'atam ɛkeka n'adwene de kyerɛ no na amanfoɔ twe n'adwene si so sɛ Atuguba soso no case ni nyinaa ɔrule in favour of Nti ɔno nso NDC. deɛ na Nti ɔno soso de asɛm na ɔmo gyina mmara so na ɛyɛ hu. Ɔmo nyinaa soso gyina mmara so. That is why a So who? because 7-0 no can never be wrong. Can never be wrong. Nipa seven. Deɛ me mpɛ sɛ point ne sɛ 7-0 no, me gye di sɛ obi di n'asɛm aba court, ɔmo gyina mmara no so ate ase sɛ ɔmo si kyerɛ mu no, they can all be wrong or be right. Deɛ mpɛ sɛ me No. Me deɛ me, oh, me I point ne sɛ- disagree with you. Deɛ me ka sɛ In toto, me 5-4 no hɛ, 5-4 na me ka deɛ wɔn sɛ 5-4 no deɛ sɛ obi kura yɛ wrong ba obi abɛ cover no because Nasa masa 5-4 no kura yɛnyɛ kyerɛ sɛ coverage ade no wɔ ha o. kura abɔ bracket. Debi, 5-4 no me Abɔ bracket 5-4 na ko da. They could have gone for judicial review. They could have gone for review. Meba. Me ɛno na ɛma ohun the independent of that particular judge. That na me No. Hwɛ Sese. hwɛ, Asante Obiara de Asante Ɛboa sɛ nipa Asante Ɛboa maame musa obiara kɔ asɛm benkurom no. Asante. Maame me, Musa you asɛm no sɛ ɛkɔbɔ They no can be nwɔtwe. right and Hello. wrong. They are all wrong or they are all right. Wagye bra, Eti mewɔ me nso so asɛm busa. akota deɛ mebusa no Meba. so so yɛ sɛ Maame Musa can asɛm. all lawyers a wɔn run commentary on this case, lawyers, law lecturers, Dr. Kwaku Anane Gyinde, papa yi a ɔkyerɛ wadamfo ɔkyerɛ law, okuta PhD in law, ɛne ho ahoa nti can all of them be wrong? Meba o, mema Sɛ sɛ mebisa asɛm ne wei, sɛ, ɛyi. nnipa nson no, Yes. are they not justified today by Asiedu Nketiah's revelation? Yes, asɛm a ɔbɛka yɛ. Sɛ Wo asɛm a woka no wɔn pɛ. kɔ court no na nsɛm Wɔn a ni wɔn adanseɛ kɔ no, biara. na Tsatsu Tsikata koraa ka kyerɛ wɔn sɛ wei pa na ɔno bɛkɔ deɛ ɔnni akyire Mo. na mmom wɔn nkɔgyina Jean Mensa Ɔno na- asɛm na mo. ɔkaeɛ no so Mo. sɛ adɛn nti na watumi a declare results bɛyɛ mmiɛnsa asɛ nan na wɔn fɛ no mmɔ no ɛno gyina na wɔn pɛ sɛ wɔn de ne bɛgyina adaka ne mu. So Tsatsu was going on technicalities. Yes, technicalities. Because he The told letter them and the, in and the the law room now sɛ woka ho asɛm masa no. The spirit mofeli and the law. Neighbor, the former president, when he went to America, told NDC in America say they needed to calm tempers. Yes. Nipa no It ɔde means asɛm no that kɔɔ court no. the case had no merit. Yes, Akonta. 87-0 couldn't have been wronged. Eti mo- Today, NDC have decided they don't want to go to court. All they want to do is prepare well, work at the polling station, strategize, and win the elections. Na Akota, nea woka yi na me nso meka bi atoa so sɛ ɔsɛ nka yɛbɔ yɛn nsɛm ma Jane Mensa sɛ ɔno nso so gye too mu sɛ in ne first declaration a ɔbɛbɛyɛeɛ no, there was an error, nti ɔba bɛ correct. Second declaration a ɔyɛeɛ, there is an error, So onya ɔba bɛ error ɔba sɛm. bɛ correct. Third one, Akota, error koro yi ana ayi ɛfrɛ sɛ Afɔregyan yɛ bi a wanyɛ ntum a ɔka kyerɛ m sɛ you can go to court, Ɛma a ɔmo ɔmo kɔɔ kɔɔ court court a no. n'anim kɔgu ase fomfram no. This same error, but Maame Jane Mensa agye ne error sɛ to mu sɛ let me allow mo allow me na me correct ma deɛ Afɔregyan ah na deɛ Afɔregyan na deɛ nea tu ni wo ɛyɛ ɔfɛ Masa, deɛ tu ni to the sense sɛ ne date of birth, ne date of birth, ne date of birth or date of birth mmiɛnsa adɛn adanim gu aseɛ deɛ eti papa yi ti wo na ɛyɛ ɔfɛ. Ɛyɛ ɔfɛ. Ɛyɛ ɔfɛ ma papa no, ɛyɛ ɔfɛ ma papa no. Meba ɔba Felicia bɛtra ase. Jane Ɔba Mensa pa ni nkɔmɔ. Scandalous Jane Mensa bom na ɔsi ɛbɔ n'aba so. All right, I think we have some wonderful discussions. You can continue from wherever you are. Mami Emma, time heba for mre. Abɔdɔngɔtwe. Ɔba pa Felicia. Now what to say? Ɔman hene, Nyame adom, me ho ɔden. Chichi deɛ wɔ bi gu fie o. Glass no mi sɛ ni me sɛw. Different mami deɛ nie. O deɛ ni different kinds. Ɔba pa Felicia no. Ɔman. Ma yɛn ti wa no pɛ. Meda Ɔha ase o sika no. pii. Ɔman. Hey. Meda ase pii. Abusuafoɔ, ɛnɛ nso so yɛde nkyia a emu ɔden ɛbɛfiri Time asoɛyɛ ama obi bi a wɔhwɛ Sompa TV saa bere. Abusuafoɔ, ɛnɛ nso bra so yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ afei apɔmuden ho, yɛbɛpɛnsɛmpɛnsɛn yɛ nipadua mu ne ɛho adu papa a ɛtwa sɛ nipadua no ɛnya nom na ɛboa ɛma ne tumi si pi ɛsi ta ɛwɔ asase weesie so. Na abusuafoɔ, anɔpa yi a wɔhwɛ me, mebisa wo sɛ wɔpom ɛte sɛ ɛsiane sɛ saa bere yi ama no gu so a meka sɛ yi wɔbi da mpam ɛna wɔrehwɛ me, nneɛma a wɔde agu ne so nyɛ asɛm ketewa adeɛ a wɔse awɔ ɛde no anampo sɛ ne ti ɛredwa no, n'anum ato, ntumi ne di ahoɔhyeɛ abɛgyaa ne so. Abusua, Time Herbalfoɔ yɛde nnuro akuku da mmienu abɛdwa so. Aduro no yɛ Time Herbal Mixture, ɛyɛ malaria fever duro. Medɔfo, wohwɛ me, mesrɛ wo sɛ a wɔpaa na de wo nipadua wonya binom a ɛde berɛ ɛbɛtu n'ase ɛde afiri hɔ anampo sɛ wo ti adwa wo gagaga no ne nyinaa ɛbɛfiri hɔ. Ɛno akyi no, yɛde Time HH Herbal Capsules ne ne mixture ba, ɛyɛ immune booster. Wonya binom a ɛbɛboa ama wo nkwamo a ɛwɔ wo nipadua mu no, nkwammoa no atumi anya ahoɔden na ɛba sɛ wo nkwammoa ahoɔden a nipadua no akɔ a baabi bia ɛyɛ adwuma waano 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 waano. Mesɔ anɔpɛ yi, gye number no frɛ yɛn. Yadeɛ bi a ɛha wo, yadeɛ bi a ɛtete wɔ no, kyerɛ mu fa kyerɛ dɔkta panin no. Ɛyɛ 0244 0244 41 41 76 76 69. 69. 0244 0244 41 41 76 76 69. 69. Abusua, Time Herbal yɛ number yɛdedi dwuma ɛno no. Ɛno nti mesrɛ wo sɛ wo nsa ka number no fɔɔseɛ ɛyɛ ɔyɔ na ɛfrɛ dɔkta panin kyɛkyɛw yɛdeɛ mu nyinaa ɛfa ɛkyerɛ no. Maame ne wo ni nkɔmmɔ kakra ɛmfa yɛduro foforɔ a yɛde aba edwa soɔ ho. Aduro no yɛ Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture. Abusuafoɔ, nokwasɛm ni sɛ Thyme Herbal foɔ yɛde aduro a yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture ɛbɛduru ɔman yi mu no, nokorɛ ne Nyame anim no, mmaa ne mmarima, mpanin ne nkwadaa gye aduro no ato mu a wɔn renom aduro no. Ɛsiane sɛ aduro no ɛyɛ nkɔmmɔ ho adwuma na ɛyɛ. Ɛsiane sɛ Sompa ahwɛfoɔ, mo a modi adanseɛ sɛ Thyme Herbal foɔ yɛde aduro a yɛfrɛ no sɛ Thyme Herbal Mixture ɛbaa yei no, Nokwasɛm ne sɛ aduro no akyɛ yie paa a ano nso yɛ den. Ɛno na ɛnam so ama yɛde aduro a yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture nso aba. Na nokwasɛm ne sɛ aduro wei deɛ Thymefoɔ de aduro aba de aduro aba de aduro aba. Na aduro wei deɛ ɛdi twam, ano yɛ den papaapa ɛna ano nso yɛ nam. Ɛno nti wonya binom deɛ a na ɛkyerɛ sɛ wo ne yadeɛ biara to nkwanta a moapae ɛsiane sɛ ɛrebɛboa asiesie wo nkwammoa ama nkwammoa no ahoɔden no wɔ nipadua mu no asi pi asi ta ama ɛba saa no a Nkwammoa ho ayɛ den no na wo nipadua no nso so yadeɛ biara a ɛte soɔ no atumi afiri nipadua no mu. Ɛba saa a, wonam nifa na yadeɛ nam benkum. Daa meka me sɛ wo yare da aduro so koraa no a, aduro no wobɛtumi anom bi sane sɛ ɛyɛ nkwammoa ho adwuma na ɛreyɛ. Ɛno nti wo nonom no na wode w'aduro a woda soɔ reka wo nipadua no apɔmuden fawohodie na ayɛ wo kyɛfa. Ɛno akyi no yɛn maame ne yɛn papa nom a mo mfie kɔ anim no, mekamfo aduro no de ama mo sane sɛ maame sɔre a da biara wɔ kompleni ɛna ne sisi yɛ ne ya ne kotodwe ne adeadeɛ a Wode Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture yɛ w'aduro na sɛ wononom de ma me a, ɛboa ma sɛbi yadeɛ bi a ɛte wo soɔ no ne nyinaa firi nipadua no mu ba abɔnten ma nipadua no fa ne ntoma pa de fira. Ɛno akyi no mekamfo de ma barima biara a anɔpa yi worehwɛ me no, mekamfo aduro no de ama wo sane sɛ barima bi wɔ hɔ a na wakɔwura tokuro bɔne bi mu, wafo mpa bɔne, ɛnam so ama yadeɛ abɛgye ne barima abɔ so anaa mpo sɛ sɛbi yadeɛ abɛtena ne barima mu, nsansa agye ne barima ho nyinaa abɔ so, sɛbi ne barima no ano no ayɛ kuro. Obi se medwo nsuo wiaɛ a na nsu fitaa, nsuo man bi na ɛfiri me barima mu na ɛreba. Ɛtumi kye ne boxer no ne ne barima no ano tare. Ɛba sɛ dwonsɔ de no na barima ɛrewae boxer yi a, na ayɛ asɛm na ayɛ adwadwoɔ. Mesrɛ wo Time HH Herbal Capsules no bɛrima ɛna yayɛ de abrɛ wo, wonya binom a ɛbɛboa wo ɛsiane sɛ ɛnɛ wobɛhwɛ mmarima bebree a ɛgu yaso yɛyɛ a sɛbi ɛnyɛ ayaresa ɛna ɔmo bɛpɛ na mmom ɛyɛ adanseɛ ɛna wɔn de ba. Naano nana bi a ɔbaa yaso yɛyɛ ɔse doctor me me mewɔ hɔ yi no kyerɛ sɛ me me bɛrima no metumi dwonsɔ bɛboro aduasa da koro megye mo baabi a ɛnyɛ yie na ɛyɛ a na Deɛ ɛyɛ a na asɛ fem koraa ne sɛ, ɔso ɔredwonsɔ a, ɔyi ne bɛɛma sɛ ɔredwonsɔ a, kakraa bi na aba abɔnten. Ɔde ne bɛɛma no bɛhyɛ ne trousers mu anaa ɔde bɛhyɛ ne nika mu no, wobɛhu sɛ na dwonsɔ yi nam ne nan ho sei ara na ɛregu ne kyawkyaw so. Nanso nhyira nka Awurade sɛ ɛnnɛ Nana wade ne ho. Meka sɛ wɔrehwɛ me. Adanseɛ a wɔde baeɛ na ano yɛ den paa. Ɛno nti bɛɛma bi a wowɔ yadeɛ wɔ wo bɛɛma mu no, mesrɛ wo sɛ wo dwonsɔsɛm na ayɛ basaa, wo dwonsɔ a ɛntumi mma yie anaa wokɔ kɛtɛ so kɔda anadwo a, Wo dwonsɔ bɛboro aduasa a, mesrɛ aduro no yɛ Thyme HH Herbal Capsules, wonya binom a ɛbɛboa wo. Ɛnna anigyesɛm koraa ne sɛ, yɛde kɔgu drugstore ne pharmacy shop na aduro no na asa. Ɛsiane sɛ adwuma a ɛrebɔ nti no, ɛnnɛ obiara wura drugstore, ɔse mepɛ Thymefoɔ aduro no a yɛde siesie nipadua no na yɛayi bi de ama no. Na dɔkta se wobɔ wuram wɔ drugstore woannya bi antɔ a, anaa wo mpɔtam hɔ baabi a worehwɛ me no, wobɔ wuram na woannya bi antɔ a, yɛyɛ delivery, frɛ yɛn na yɛmmrɛ wo bi na wo nso no nom na ɛmmoa. Nsiesie wo nipadua no mfa mma wo. Number no yɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Bɛrima na woanonom Time HH Herbal Capsules ama ayiyi yadeɛ biara afiri wo bɛrima mu no, na ɛresan boa ma wo mɛmasɛm wɔ mpam asi pi asi ta. Ebeyi sisi yadeɛ biara afiri hɔ. Ɛbɛma wo sisi mu ayɛ dene na wo sɛ ɔbaa mu a woatumi apem no. Nokwasɛm ni sɛ Time HH Herbal Capsules deɛ bɛɛma, mesrɛ mekamfo aduro no de ma sane sɛ mpanin se woreto boɔ baako na ade akum nnomaa mmienu sane sɛ worebɛnonom na ayiyi yadeɛ afiri wo bɛɛma mu na asan aboa ama wo mɛɛmasɛm wɔ mpa mu no atumi asi pi asi ta de ama wo nti bɛɛma biara a anɔpa yi wohwɛ me na wontumi mmɔ adwuma yie wɔ mpa mu wo ne ɔbaa di mpa mu agorɔ seesei a na wo ho asiane wo anaa seesei a na woagyae mu no Ɛy aduro no yɛ Thyme HH Herbal Capsules. Wonya binom a, ɛbɛboa wo paa. Ɛbɛma wo mɛmasɛm wɔ mpa mu no asi pi asi ta, wo ho rebɛyɛ den. Ɛna ɛno akyi, mekamfo de ma ɔbaa. Esiane sɛ aduro no yɛ mmaa ne mmarima aduro. Ɔbaa a wo nso sɛbi pampan bɔne agye w'ahemfie abɔsoɔ, nsansaa teatese wɔ wo baa so, sɛbi nkekaeɛ paa ɛreha wo, ɛreteetee wo a, mesrɛ wo, aduro no yɛ Thyme. HH Herbal Capsules. Nsuo basabasa na ɛfifiri ahemfie hɔ ba. Obi se, Me deɛ no yɛ a na ɛyiyi te sɛ akatoa. Ɛnam so ma ahemfie hɔ kwan no ɛhɔ abue, ɛhɔ ayɛ kɛse nti me ne Sɛbi, me dɔfo redi mpa mu agorɔ a, bɛrima no ntumi nnya anigyeɛ. Ɔbaa pa, Time HH Herbal Capsules ɛne ne mixture no, wonya binom a, ɛbɛboa wo papaapa ɛsiane sɛ ɛbɛyiyi sɛbi efi ne yadeɛ bi a ɛwɔ ahemfie hɔ no de afiri hɔnom ama ahemfie hɔ asi pi asi ta ɛsiane sɛ ɛno ne kookoofoɔ a wo maame wɔde agya woɔ. Ɛno nti hwɛ so yie na worepɛ adu papa de asiesie w'ahemfie ama ɛhɔ akye, ɛhɔ awo, ɛhɔ ayɛ wesee deɛ a, ɛneɛ nkwati Time HH Herbal Capsules ɛne ne mixture da. Wonya binom a, ɛno na ɛbɛboa wo, ɛbɛma wo mma ayɔ wɔ mpa mu no asi pi asi ta. Daa meka, mese ɔbaa, yɛbɛfrɛ ɔbaa pa, ɔbaa sima, m'ahoɔfɛ dua, anaa mpo sɛ ɔhemaa, sɛbe ɛnyɛ kaa bi a woda mu, na mmom ɛyɛ w'ahemfie hɔ. Ɛno nti nonom bi fa ma me na ɛmmoa na kɔgye sɛbe abodini akɛseɛ, nanso wonte akonnwa biara so mpo, ebi koraa ahemfie, anaa mpo sɛ ahennie nni w'ahe wo kurom. Ɛhaa, enti Time HH Herbal Capsules no deɛ, ɔbaa pa, wononom a, yɛbɛbɔ wo mmrane akɛseɛ akɛseɛ bebree. Ɛno nti me dɔfo, bɔ wuram wɔ drug store, pharmacy shop, License Chemical Shop, kɔpɛ Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture na ɛnonom. Ɛno akyi no, yɛde Thyme Herbal Mixture ba. Abusua aduro no, ɛyɛ malaria fever duro. Wonya binom a, ɛbɛboa wo paa. Ɛbɛboa atutu malaria biara a abɛgye wo nipadua abɔ soɔ no. Ɛbɛtu no ase sɛ ehu de afiri hɔ. Wohwɛ wo TV no so anaa wohwɛ wo screen no so a, Thyme Herbal Mixture ɛda ho kama. Ɛna yɛn number no nso da aseɛ ɛretwa gu kamakama. Ɛno nti fa no frɛ yɛn na kyerɛkyerɛ wo yadeɛ mu fa kyerɛ yɛn. Mese time ɛba mixture no yɛ malaria fever duro. Abusua malaria de aboa ntontom na ɛde ba. So wahu sɛ wohwɛ eh, TV no so a ntontom wɔda aduro de ho wɔkyerɛ wo sɛ wɔno ɛna ɛde malaria no ɛbrɛ nipadua. Ɛno nti mesrɛ wo o, pɛ time ɛba mixture no nom wahu. Ɛbɛboa ma wo ne yadeɛ ɛfrɛ no sɛ malaria no mo ntɛm ɛbɛtwe, mo ntɛm ɛbɛte. Obi se malaria abɛtena me so ama me ti paa yɛ a na ɛredwa me, yɛ a na awɔ de me, megye me ho baabi a ɛnye. Ahoɔhyɛ begya me nipadua so, anisobidie na abɛtena me so, sane sɛ aboa ntontom wawe me ama, na nsɛ me mogya no, ɛso ate. Aduro no yɛ TIME. Wonya binom a, ɛbɛboa wo. Ɛbɛsiesie wo mogya de ama wo. Ɛbɛhohoro nipadua no mu ahohoro mogya mu ama sɛbi mogya no atumi ayɛ kamakama de ama wo. Ɛno akyi no, obi se, Me, ɛyɛ a na awɔ de me nipadua paa. Me ho woso kyɛkyɛkyɛkyɛ. Megye mo baabi a ɛngye. Me honam nyinaa yɛ me ya. Me honam nyinaa yɛ me mmerɛ. Ɛsiane honam yaw nti, wokɔ mpa mu a, Wontumi nna. Ɔda aboro so adɔnhwere baako, mmienu na w'ani ate. Deɛ aka nyinaa na wode siri pɛ wɔ mpa mu. Abusua, obi na ɛkae wɔ sɛ wonya time nom a, wobɛnya time ada. Na ade pa bi kye wo a, woasan anya ahoɔden foforɔ de akɔ w'adwuma so. Abusua, wo nan ase na ataatae anaa? Wo nan ase adufudufu? Wode wo nsa mia wo nan yi so a na atɔ mu? Abusua, wonkɔtie aduro biara so, woate? Naano sister bi a ɔbaa yɛn asoɛeɛ, ɔse, Doctor, me nan yi de, me ara megye to mu sɛ makɔtie aduro so. Nanso nhyira nka Awurade sɛ yɛmaa no Thyme Herbal Mixture na wɔnonomeɛ no, anni nnansa mpo na ɔde adanseɛ brɛɛ yɛn. Wɔbaeɛ ne nan no ne nyinaa atwetwe. Ɛno nti deɛ ne nan ase apagyapagya, wo nan ase ataatae, aduro no yɛ TIME. Wɔbaa wo menses ɛntumi mma yie, apa aboro so ada ko nna mmienu na atwa. Wonya binom a ɛbɛboa wo. Ɛrebɛboa ma wo menses no aba kamakama anaa wo nsabuo no ɛrebɛba w'ano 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 de ama wo. Wobu wo nsa a w'ayɛ ase yɛ ɔya, wo sisim na ɛreyew, anidane na ɛreteetee wo anaa? Aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture anaa mpo sɛ deɛ ɔyɛ adwuma kakra a na wabrɛ, wonante kakra bi a wabrɛ, w'akoma bɔ ntɛntɛntɛntɛntɛm anaa mpo sɛ w'ani so nyinaa kyini wo. Aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture ananse na ɛkyekye wo nsa basabasa, wo nsa ne wo nan na asensene. Wogye wo ho baabi a ɛnyɛ a, abusua ɛyɛ time. Ɛberɛ no nti, yɛde wo bɛsi ha. Yɛammɔ wo yadeɛ so a, ɛno nkyerɛ sɛ Time Herbal foɔ yɛnni wo yadeɛ ano aduro wɔ hɔ. Abusua, gye yɛn number no frɛ yɛn. Kyerɛkyerɛ wo yadeɛ mu nyinaa fa kyerɛ dɔkta panin. Ɛyɛ 0244. Ɔman kan 0244. 417 669 669 0244 0244 417 417 669 669. Ɔman meda ase na mekɔ mekyia me sɔfo panin. Okay. Eh, Prophet Mo, baabi a wo bia papa me me mekyia wo pii san sɛ Okay. ɔman wɔmfa wo show yi ɛnni agorɔ. Ɛna Prophet me Mo. bra ae Prophet Mo ɛna me Okay. bra Anthony ɔwɔ serɛ so Okay. mekyia obi bia ɔhwɛ me anɔpa yi. Prophet Mo yɛkyea wo nso anɔpa yi. Yɛda wo ase sɛ wotie yɛn anɔpa biara na wo ba otumi yɛ nneɛma na nneɛma totɔ yie paa. Okay, Bono Ahafo Bono East foɔ yɛde mo hyɛ aseɛ nnɛ. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Wopɛ sɛnkyerɛ anaa nsawam. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ka w'asɛm. Ɔtɛmmuafoɔ, merebu wo atɛn. Ka w'asɛm. Ka w'asɛm. Me ne wo nni mepaakyɛw sɛm. Ka w'asɛm. Bono Ahafo, Bono East, Yɛabue. As ahoma no atom. Sɛ wowɔ hɔ na wopɛ sɛ woyɛ WhatsApp video, 0551 931 931. Woyɛ WhatsApp video a yɛde wobɛto TV no so. Wopɛ sɛ wofrɛ on the main line 0551 931 931. Yɛde wobɛba 0548 931 931. Anɔpa yi Ghana yɛka asɛm. Yɛnkɔ ahoma no so. Hello, good morning. Good morning, ɔman na mo ho te sɛn? Yɛ ho yɛ paa, hwan nie? Eh, Bruce no ɔman. Bruce frɛfiri hɛn? Akyerɛkyia. Ma yɛntie wɔ anɔpa yi, ka w'asɛm me nua. Eh, ɔman, kakra a meka ne sɛ, eh, mɛsrɛ sompa eh, journalist a mowɔ hɔ, yɛsrɛ mo a ne die kura so. Eh, amanfoɔ tie mo, mo educate amanfoɔ nneɛma bebree ho. Nti yɛbɛsrɛ Nsɛm a mobɛka no mehu monhwɛ sɛ deɛ ɛbɛ educate yɛ more. Anɔpa yi na metie wo panel ayi ɛm sɛ Asante ɛbɔɔ so. Ɛɛ sɛbe ne nsɛm biara no ɔkeka no me mpo a sɛbe menyɛ lawyer no anaa menni anything about law no nsɛm biara sɛbe na Asante ɛbɔ ade no nam no na kyerɛ sɛ ɛntra so mu papa nti mɛsrɛ mo paa. Ɛna secondary quick one yɛbɛsrɛ Ɛyɛ se ka na deɛ Gyafo ɔka nokorɛ, nokorɛ no ne deɛ ɛwɔ he? Nokorɛ ne asɛmdidie no, ɛno ne nokorɛ no anaa? Nti yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ, ɛɛ party no mpaninfoɔ bi gye sii hɔ, sisi wɔn nan so, nti yɛbɛsrɛ wɔn mmɛtete party no mu aberɛ a yɛ heading towards 2024 yi. Thank you very much. Hello, good morning. Hello. Hello. Yes, sir. Why nie? Hello. Mete wo nka hwan nie? Ɔman no morning. Morning. But ɔyɛ fɛ mi wɔ nkasa fi fiapre. Fiapre fiapre. But I fiapre fiapre. Okay fiapre maame nti anɔpɛ yi. Ɔman hene yɛ ne yɛ pam ɛ sukuufoɔ no nneɛma no. Ɔman hene 2 years ni. Ɔman hene yɛn ntua yɛ ka. Kyɛ asoɛeɛ bɛn na ɛhwɛ saa adeɛ no so? Ɛyɛ ɛyɛ free education asoɛeɛ anaa Ministry of Education naa? Ɛyɛ free education but akɔyɛ sɛ ne nyinaa no Mr. Adutwum na ɛsɛ la wa take in charge. Ne nyinaa yɛ Adutwum asoɛeɛ. Nipa kyan. Okay, wo deɛ wonim adeɛ. Ɛnɛ me wie dwumadie yi a, me ara mɛfa phone afrɛ no why? Me ara mɛfa phone afrɛ no menim sɛ honorable mefrɛ no ɔbɛfa na mabusa no sɛ honorable yi adɛn nti na wɔn a wɔpam nneɛma mfie mmienu ni mu ntua wɔn ka mɛbusa nti Nyame yɛ adom a ebi akyina anaasɛ next week mede mmuaeɛ bɛbrɛ wate mehyɛ wo bɔ Nyame nka ho paa meda ase. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔman. Yes sir, hwan nie? Maame ntua anɔpɛ yi. Ɛbɛkyɛ dɛ ayɛ Samia Nku. Ghana adwuma ni ha. Lotto no adwuma no yɛ sɛ ɔsɛ ɔsɛ gudi ka ho anaa? Dɛn na wɔn yɛ no? Ee lotto no deɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ. Kɔsi no mmerɛ. Yɛhwɛ drɔ no mu a ɛsɛ ma na ama adeɛ kye a. Adeɛ kye kora mpo adeɛ kye mpo na ɛyɛ yɛ adeɛ kye a wɔn bɔ yi. Sɛ no mmerɛ no ma sɛ wɔbɔ lotto no. Ɛyɛ yɛ ɛdeɛ wɔn sɛ ɔkyerɛ. Adɛ sɛ si a wɔn mo bɔ no time a wɔsɛ wɔn bɔ no. Lotto no ɛno ama. Ɛno a lotto no ama. Ama. Ee na amanfoɔ aso ayɛ hye. Anɔpa yi so ɛmae. Oh, Sami, na boys abere ada yi. Aka mu ana. Hello, good morning. Hello. Yɛnkɔ foforɔ so. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Yes, sir. Hwan nie? Mepa kyɛ efiri mi kyei, mi kasa firi Ahafo Mem. Ahafo Mem kasa kyei. Sɛdeɛ na me nua mɛka no saa pɛpɛpɛ. Loto no ɛno ara saa adwuma no ara na yɛyɛ, ɛno ara na yɛde hwɛ yere ne mma no. Eti sɛ ebetumi ama sɛ yɛde sika bɛkɔ akotwa loto na sɛ mo mmobɔ deɛ a, na ɛba saa mo nso mo ha yɛ. Ɔn, yɛyɛ ani da soɔ nyinaa no yɛyɛ ɔfa yɛ biribiara ne loto no, yɛbɛtwa loto awie na sɛ mo mmobɔ a, Ghana mo pɛ sɛ mo kyerɛ yɛ sɛn? Ha? Sir mesrɛ wo pɛ Same a oku ma yɛ why na yɛmusa no ade koro nti a ɛba saa. Hello, good morning. Good morning Uncle Man. Yes sir. Mepakyɛw Ashtu mekasa firi sɛ ne East Kejiji. Okay. Uncle Man megye sɛ ɛberɛ bi mede yɛ ambulance ho asɛm de ato w'ani. Uncle Man megye di sɛ firi saa berɛ no saa bɛpem saa berɛ yi ambulance yɛn nsa nka yɛ. Na berɛ ne berɛ ne berɛ nyinaa me na metaa. Ɛrepɔto de ma N'ano ɛnnɛ ne nawɔtwe. Me maame kumaa bi ka baabi paa na anka ambulance wɔ hɔ anka yɛtumi brahye no de no kɔ Kwame Danso ansa na ebia no yɛbɛsi asi. Nti yɛbɛsrɛ anka ɔman monka bi ma ɛsɛ ne East yɛ ambulance ɛfiri ha getting to one year ni yɛnhunu ambulance no nti wei deɛ yɛsrɛ wo paa mesrɛ wo monka bi mfa ma yɛ. Sami a okun twetwe nkɔmɔ kakra. Hello Sami, good morning. Sami, good morning. Ooh, my goodness. I'll try and get him back on the line. Na yɛn na twetwe nkɔmɔ. But deɛ ɔka kyerɛ me a nka me ne ne di nkɔmɔ sisi ano ne sɛ Nyame yɛ adom a awia yi ɔbɛbobɔ na afidie no aha. Good morning, Sami. Okay. Okay. Sami, me mo akye anɔpa yi na ho te sɛn? Ah, Nyame adaroma yɛ ho yɛ. Ah, Sami, yɛyɛ kawasɛm. Kawasɛm dwumadie na mmeranteɛ a ɛwɔ Bono Ahafo ne Bono East, megye di sɛ Ghana nyinaa, wɔn se nnora a wɔhwɛ anim amma, anɔpa yi so wɔn nte hwee. Deɛ na woka kyerɛ wɔn? Woayɛ CEO of NLA. Man, adeɛ wei sɛ na ɛbɛyɛ a ɛnyɛ paa sɛ wo a, ka mɛka sɛ me corporate affairs foɔ no paa nyia no. Ɛnsɛ me ara me so nti na Na, wobɛkasa na, Sammy. na sɛ na me amu no na anyɛ me dɛ. Esiane sɛ ɛno anadwo late in the night na me koraa dɛ mewɔ na wɔn send me messages sɛ from people wɔn ka kyerɛ me sɛ NLA draw no antumi amma so. Nti ne nea edi kan ma menkyerɛ awatiefoɔ. Yɛgye so. Ma menkyerɛ na memfa ɛkyɛw pa kɛseɛ ɛma yɛ nuanom wɔn wɔ Bono, Bono nkyɛmpem ne Ghana afanan nyinaa. Sɛbe yɛde machines, mfidie na ɛyɛ adwuma. Na ɛtɔ da bi a network ne adeade kɔ fam a, yɛn ho ahoɔden sua. Yɛn nkurɔfoɔ no nya little, yɛ technical partners, ekura nyɛ NLA, yɛ technical partners. Nso yɛne telcos na ɛyɛ adwuma, Vodafone ne MTN mo ne ade ne yɛne wɔn yɛ adwuma. Ansa na yɛ technical service providers no, wɔn yɛ two. Yɛfrɛ baako Simnet, yɛfrɛ baako Lot. Na Lot foɔ no, one of their service anaasɛ routers no ɛkɔ fam. Simnet deɛ, there was no problem with it. But the game is in such a way sɛ two legs no, because Simnet nso atɔn yɛn product ɛna Lot nso atɔn wo product for that day. Nti sɛ baako amfa ne data a ɔno tɔn yɛ amma na ade baako foɔ nko adeɛ bɔ na wobobɔ numbers no a, sɛbe sɛbe mprɛ aduasa, menkaa sɛ bɔne wɔ obi tirim. Ebia na yɛabobɔ winning numbers no awie no, afei wobɛhwɛ, ɔkyena no a wei mo de wɔn deɛ bɛbrɛ wo na wɔn kaa sɛ wɔn nyaa problems afei na wɔn asɔlve, wɔn de wɔn deɛ bɛbrɛ wo no, wanhwɛ a na afei woakɔnya win ratio no bebree wɔ so. Te aseɛ. Anaa wanhwɛ obi a na yɛkyinkyim obi nsa. Nti ɛyɛ a na for us to have draw integrity, you have to make sure sɛ biribiara no da n'akwan mu. But anɔpa yi ma instruct me operations department ɛna ɔmo ɔmo hwɛ yɛn draws ɛsɛm ɔmo ɔmo solve problem na ɔmo solve no late in the night. Nti I can tell you sɛ the systems are back but instead sɛ nkɔm bɛ run draw na enyimire no mesi yɛ ebe issue statement anɔpa yi ase yɛ bɛ bobɔ those numbers na yɛ bɛ run that draw no awia yi during our noon rush 1 pm. Okay. Eti dɔnko pɛpɛpɛ dɔnko pɛpɛpɛ winning numbers no bɛba. Winning numbers no yɛbɛ yɛ yɛ noon rush no na yɛbɔ no awia no. Yɛbɔ ɛno wie a na yɛasan bɔ um, yɛ yɛasan run the draw for uh, yɛfrɛ no sɛn no anwummerɛ deɛ no. Anwummerɛ deɛ no, Sɛdeɛ bia the okay. players can get to know their winning numbers ansa na anwummerɛ wɔn asan play foforɔ. Alright. Nti wei deɛ ma memfa afidie so mfa kyɛw pa kɛseɛ ɛma wɔn nyinaa wɔn ne yɛn di dwuma. Ɛnyɛ yɛn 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 yɛn. Ɛnyɛ ɛnyɛ boapayɔ. Ɛnyɛ boapayɔ. Ɛnyɛ boapayɔ. Maame, meda wo ase sɛ me nso so eh, sɛdeɛ daa wode nidie ma me nkɔmmɔdie mu no, meda wo ase paa. Na meka sɛ ɛnyɛ wo a, nka wei deɛ nka nyɛ me na ɛsɛ mekasa. Menim saa, menim saa. Ba wo deɛ, me ne wo deɛ, ɛgya ne otim no ɔrɔ ɔrɔ kawa ne fo abɛti. Maame Fausia, meda ase. All right, ti eh, mo a mofrɛ yɛ no, I tell you that we always give you the results you need. Samia Okua bɛkyerɛ mu. Enti wei deɛ, mma mo ma no nyɛ asɛm biara bio, na mo nso so monte aseɛ. Mofrɛɛ Sompa no. Nea ɛwɔ sɛ yɛyɛ no, yɛayɛ ama mo. Yɛnkɔ ahoma no so. Bono Ahafo, Bono East foɔ, na aka nnipa bɛyɛ mmienu bi a ɛwɔ sɛ yɛfa wɔn na Same deɛ no bɛtwaa mu. Hello, good morning. Hello, good morning. Pakyɛ hwan nie? Ɔfa Christ asomdwie nka wo. Anka wo nso. Mekasa firi Sunyani Yamfo. Ma mentie wo a kasa. Me din ara de Nhyira Ba. Ah. Hello. Mete wo nka Nhyira Ba. Aha, ɔfa kakra a me meka ne sɛ ɛɛ wodi Sunyani Yamfo ɛfa hɔ ɛkɔ kɔsi ayi a wɔyɛ new road bi a wɔbɛtu ɛyɛ mines company ɛwɔ ɛyɛ tɛkyere nti tɛkyere na na ɛkwan no da the main road kukyare no ɛda na mpɛ sɛ mede to anim na ɔman ho to adwe kɔ so sɛ saa new kwan na wɔn yi no ɛɛfa amanfoɔ afuom no ɛno wɔn bɛtua compensation bi de ama wɔn ano. Ɛneɛ mɛbu sɛ mama wae. Mepaakyɛw mate. Meda ase. Baako nka ho na afei Greater Accra Eastern Volta Oti monyɛ krado. Hello. Hello. Ogyina so so o. Hello. Hello. Hello, Sumpani. Sumpani, hwan nie? Aha, mpatwa agya yɛ boa ni. Agya. Agya wo kasa firi he? Yamfo. Yamfo. Maame ti anɔpɛ, ka wasɛm. Agya mɛntie TV no, dwomo TV no wae. Okay. Aha, na afei mente wo kasa yie. Maame ntie wo anɔpɛ yi. Ɔhe, ɔman he. Ah. Mepɛ sɛ mebusa sɛ ok made mu no matwe me ho korɛ sɛ mepɛ sɛ mebusa sɛ ayi dɔkta adutwum baabi a ne sukuu no wɔ wɔ amerika no adutwum baabi a ne sukuu no wɔ wɔ amerika no ah. Nkwadaa no na ɛtɔ books anaasɛ ɔno na ɛsɔpra wɔn books? Ɛna da me question ɛtɔ so mmienu nso so, ɛyɛ ɛɛm basic school nkwadaa na ɛwɔ sɛ wɔn si dan tena mu etua ɔkyena fi ɛsan atɔ text books anaa? Nti ɔna bo adutu mo mu sara ma me sɛ text books no nkwadaa ɛɛ KG foɔ no wɔn na ɛwɔ sɛ wɔn tɔ text books na wɔn si school dan tena mu anaa? Na nneɛma ɛkɔ so wɔ education ɛɛtae. Ɛ sɛ woka basic asɛm. Yo, me nsa ka no a, mede no bɛba ahoma no so na wabɛyi ano ama mo. Yɛkɔ Greater Accra, Eastern, Volta, Oti. Ɛnɛ mo busa asɛm a ne yɛyɛ call no. Ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ no bɛyi ano na nsɛm no wɔn bɛkyerɛ mu kyerɛ mo na ɛduma bi a na asɛ yɛn nso so no yɛntumi mpeke mo calls nti ɔbaa mu a yɛde no bɛto so. Anyɛ sɛ ɛkyena koraa na menya no a, wɔmmɛkyerɛ me deɛ nti a ɛɛ wɔn a wɔapam nkwadaa ntaadeɛ mfeɛ mmienu ɛna afei basic maamefoɔ no ne papafoɔ no nneɛma a wɔtɔ books. Greater Accra Eastern Volta Oti yɛnkɔe. Hello, good morning. Hello. Good morning. Greater Accra Eastern Volta Oti. Good morning. Good morning, man. Pacho hwan nie? Ojam ni o mempa asɛm. Accra. Accra, mempa asɛm. Ojam yɛnti anɔpɛ ka w'asɛm. In fact, anɔpɛ deɛ nkɔmmɔ no mu ani kura nkɛyɛ o. Adɛn? Mama yɛ bu afu mɔ. Mabere yɛ kuro. Wɔ deɛ ho? Deɛ mɛnsa ho. Ah? Na gye me nsa, gye me nsa ho. Ah, ka w'asɛm ɔe. Na na how on earth a yɛtumi bobɔ aba three times? Abatoɔ general election adɛn yɛ assembly man foɔ aba koraa nka bɛyɛ ne sa. Maame no ɔde Ghana foɔ akoma adi agorɔ. Nti na ɛsɛ nka ɔmo ma no kwan na ɔbɛgyina adaka no nkɔm busabusa no nsɛnsɛm. Me ne wo kasa yi, me fie soldiers mako mako bɛ 12 ɛna ɛbɔ ne ho ban. Ɛnyɛ agorɔ na me ne wo die. Adɛn ɔkɔ wia deɛ. Me, me nananom asase so na ɔteɛ o. Me mpa asɛm, me firi ha na ɔteɛ. Soldiers mako mako basics na ɛbɔ no maame no ho ban. Nti ɛsɛ nka ɔmo mma no kwan nka ɔbɛgyina adaka no abusa no asɛm. Yɛbusa asɛm wei sɛ ne sɛ NPP foɔ koraa ɛdi bi ma obi any case. But ato maame no protect no Ghana ha dodo. Afɛnigyan ɔnam ne fam o. Kraman koraa mmɔ no ho ban, kraman. Nti mebisa sɛ maame no ɔkɔ pɛnhyɛn ɛfa na ɔbɛtena. Ah, na na ɔkɔ pɛnhyɛn obi bɛyɛ ndɛ yi. Na sogyafo no mbɔ no ba na ɔkɔ pɛnhyɛn ɔmbɛkɔ so. Ah, ɔyɛ electoral commission tena sɛ ɔkɔ pɛnhyɛn a ɔne obi ani asɛm sogyani bi ankɔbɔ no ho ban. Aha, ɛne ne saa bɛyi na ɔmo hwɛ ne yie because Bawumia pɛ na ɔyɛ vice no sogyafo ma fama sisi bɔ no ho ban. Adɛn. Okay, hello, good morning. 02 0548 931 931. Hello, good morning. Hello, good morning, Oman. Yes, sir. Why nie? Me din de Ima. Ima ka wasɛm. Uh, Oman, na meka biribi. Um, yɛsrɛ Bunu East, mewɔ Accra, mewɔ Yarefa. But na mekɔ Bunu East, mekɔ no, kuro bi de nnwom ase. Ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ de, deputy road minister na mpɛsoa so. Ah. Bridge no, main road no, bridge no asɛ aka one way. Deputy road minister. Deputy road minister. Ɛyɛ ɛyi ɛɛ ɔno kura ne din sɛ. Ɛyɛ ɛɛ ɔno na ɛyɛ ɛɛ ɛɛ Puru West. Puru West. Yes, Puru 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 West MP. MP. Ɛɛ oh. Ja ja ja. Kuro no de nyɛ mu ase. Asese kwan na sɛe. Bɛsɛ mi kan ne din. Kwan na sɛe. Bɛsɛ mi kan ne din paa. Ɛɛ Puru West MP na ɛyɛ. Oh. Ɛɛ. Ja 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 Jalula. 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 Ne mpɛsoa so ne mpɛsoa so. Ɔman. Na da minister deɛ nka wo road deɛ sɛ nka wo fa no kwa o. Ɔman ne si bridge na bu pa soma nkurɔfoɔ na ɔmo kɔ na ɔmo nkɔhwɛ. Honourable Jalula wei deɛ mesrɛ wo a tu ho anamɔm Pru West foɔ. Wosi kuro no de sɛn? Nyomo ase nyomo ase. Nyomo ase. Nyomo ase. Mate. Uh, Jalula, you can do better. Please work on it for me. Hello, good morning. Good morning, Oman. Why nie? Oman, where you 5 p.m. nie? 5 p.m. Oman, me kasa fi akyem akwatia. Ɛno ano no a aka wasɛm yɛn kɔ abo na onum. Oman, yes, sir, yɛn MP, Honorable Okoyo. Oman, ni bi da. Wɔn MP ni di di sɛn? Yɛfrɛ no Hɛrɛ Buakye Yadom. Na Honorable Okoyo no adeɛ deɛ ɛyɛ ne nickname. Mo Okoyo ni yɛ nickname a wobɔ a obiara anim. Okoyo. Ah, Okoyo. Okoyo deɛ ɛyɛ ayi o. Nigeria foɔ di o. Ah, nickname ɔman. Wobɛdi MP 3 years ni ɔman 3 years apata koraa MP ni mbɔ bi yɛ. Ɛwɔ constituency bɛyi. Akyem Akwatia Dɛnkyɛnbo ne ADC. Ɔman yɛkyerɛw. Ɔwɔ ɔyɛ NDC anaa NPP? Ɔman ɔyɛ NDC MP. NDC MP. NDC MP. Aa sɛ yɛ anaa sɛ ɔhene ba ne deɛ ne papa te aseɛ o. Ɔman hwɛ asɛm man ɔwɔ me ne MP ni na ɛte borɔno baako so. Asɛm man ɔwɔ borɔno so a ɔbobɔ bobɔ street bomb. MP ni efi ekyi anim street bomb kura ewu a asɛm man na etumi akɔbɔ ama no. MP a o street bomb ewu a wɔntumi ambɔ ɛmu wabɛn na wɔbɛtumi. Assembly man memu na wama MP bɔɔb abɔ ne fie. Ɛne Okoyo Okoyo wɔ asɛm bɔ ne po. Okoyo Charlie Okoyo you for look sharp o na ɛbobɔ ba se ɔmpɛ watu no no. Hello, good morning. Good morning. Patro why nie? Patro ɛkɔ ni ɛfɛ mi ɛkutɔ mi kasa fi Ɔbuase. O kasa firi hin? Ɔbuase Ɔbuase. Yoo yɛ bɛ ba hɔ wae. Yɛ wɔ Volta Oti Eastern Greater Accra. Hello, good morning. Good morning o. Patro why nie? Abakyɛ Muniru Haruna mi kasa fi Abokobi. Muniru ma yɛn ti wa nɔpɛ yi. Yoo ɔman mi da ase ne akwanya a wama mi. Mpakyɛ caller baako bi kasa fɛ ka road bi asɛm about Numuase. Right. Mpakyɛ Numuase ɛnyɛ under Stephen Jalula. Oh, okay. Ɛwɔ under Atebubu Amantin. Municipal. Numuase ɛwɔ under Atebubu Amantin Municipal. Ɛna Stephen Jalula ɛyɛ Pru West. Okay. Thanks for the correction. Because mi nim sɛ Jalula deputy minister road deɛ bridge deɛ. Wohwɛ mpɛsɛ ase a ɛwɔ under Stephen Jalula road from Kintampo to Prime kwan ne nyinaa sisi contractor wɔ so a wɔn yɛ gidigidigidi. Na mi kasa ɔsɛ mi se deputy minister deɛ na eni under Stephen Jalula. Ontumi nyɛ just ɛyi deɛ kɛbɛn mi wanwa. Thanks for the correction. Why? Yeah. All right. Jalula, wei deɛ hu so hu. Hello, good morning. Hello, good morning. Patro hwan nie? Ɛfɛ Francis nkasa fi Madina. Maame ti wa nɔpɛ. Ɛbàjẹ́ ɔman yɛ ɛɛ yɛyɛ ka adwuma ɛyɛ trɔtrɔ adwuma na trɔtrɔ no yɛ tɛm a de nipa dodo no aka no ɛna yɛ yɛ adwuma yɛsrɛ mo NPP pɛ sɛ mo break the eight na. Wɔmfa Kennedy mbra. Eti wo woyɛ trɔtrɔ driver? Ìbàdàn sɛ. Woyɛ trɔtrɔ driver? Meyɛ trɔtrɔ driver mi sɛ di mi ti. Na wotra kaa no mu a nkɔmɔ a wɔn die no ɛfa NPP abatoɔ no wosi wɔn sesɛn? Sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn de wɔn de di na wɔmfa Kennedy mbra. Kennedy na Ghanafoɔ no tena trɔtrɔ mu no wɔn ka ne ho asɛm. Yes. Ada ɛdeɛ nti na wɔn sɛ ɔno na wɔn pɛ no. Sɛ yɛkɔ ayɛ ntɔkwa. Man bi koraa sei sɛ wɔafa kɛ gya maa n'abusuafoɔ wɔn ntu aba. Ah. Yes. Aha. Because wɔn sɛ yɛhia adwuma. Yɛhia obi a ɔyɛ business man. Na mampanin kufuɔ ɛyɛ lawyer. Atames na ɔyɛ professor. Sɛsɛ yɛ ebien no yɛhia obi a ɔyɛ business man. Na mo bebree awie adwuma awie sukuu wɔn nyɛ adwuma yɛ. Eti yɛhia digital sɛm ba this time. Ana digital ba na menya sika ɛtɔ adwane bi a. Digital ba. Wɔn nso wɔn mpɛ digital asɛm biara bio. Ah, nti da bɛ paa na betumi anya trɔtrɔ yi mu bi atra. I really want to have a feel of it. Na kò mɛpɛ ɛkyɛ bi ahyɛ paa ahwɛ ana ɔmo akye me. Na kò akɔ lata trɔtrɔ n'akyi sei. Na ma hyɛ da na mi kasa ayɛ ɔmo bɛkye me. Na nka mabusa na ɛyɛ npp abatoɔ mu hu ne sɛi kai na debate no ahyɛ aseɛ ɛ adeɛ wei ɔsɛ meyɛ paa. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho. Ah, me pacho. Ɛgya mɛnsa mepɛ wo nɔmba. Wopɛ me ame namba? Yo, ɛneɛ wodeɛ frɛ namba wei akyire na agye wae. Hello, good morning. Yɛne Maame Abe bɛtwetwe nkɔmmɔ sisi a. Good morning. Hello. Hello, good morning. Yes, sir. Why nie? Me de Emmanuel Frempong. Me kasa firi Bantama Atebubu. Hello, good morning. Eastern Greater Accra. Good morning, sir. Why nie? Ah, yɛfrɛ me Kɔmɔya. Me kasa firi Madina. Ɛkɔm deɛ ɛyɛ o me nua. Aye. Ma yɛntie wɔ yi. Ah, ɔman hene. Yes sir. Na eh, papa na Professor Isaiah Diamond sɛ ɔbɛka eh, Atukuba kasa anɔpa no a na ɔse Maame Jane na nsa ɔka Electoral Commission no ho asɛm no. Aha. Na Electoral Commission obi a yɛato aba na yɛde no kɔgyina court mo se mo nkasa. Nti ɛna mo nim sɛ sɛbi sɛbi nti Ghana foɔ no mo nko ara eh, lawyer foɔ mo nko ara na mo nim mmara na nti akora ketewa koraa sɛ bi onim nyansa no woka asɛm wei kyerɛ no a, obi a ɔno wahwɛ abatoɔ so ame ato aba na asɛm aba ho no de akɔgyina court, mo nko ara na monim mmara nti mose mo ɔnkasa. Na afɔrekan a yɛde no kɔgyina court no ɔkasa abosome sɛn? Na mo wie na mobɛkyinkyim yɛn nsa ka kyerɛ yɛn sɛ ɛdeɛn deɛn a, yɛdeɛ sɛ mose mmara nti yɛafa no saa, yɛte yɛyɛ a wɔyɛ adeɛ a wɔn nsusu no yɛma wɔn na na yɛn nyinaa de sɛ yɛn ani ate obi akɔ sukuu. Yɛda ase. Hello, good morning. Hello, good morning, Ɔmahene. Pacho ma me nti anɔpa yi. Ɔmahene good morning. Morning kasa wae. Yɛfrɛ me Anas, mekasa firi Sowutuom, Accra. Ah, ɔmahene wohwɛ saa election petition ɛkɔɔ Supreme Court no a, I think sɛ mmara no na wɔde yɛ adwuma a ɛma ɛduru stage bi no na Tsikata pɛ sɛ ɔfɔɔse ne way through mmara no ɛma Jim Mensah bɛgyina adaka no mu. Na anka otumi sway case no in the favour of the NDC. But I think sɛ ɔmo display mmara no and working in the favour of Tsikata a ɔyɛ lead counsel ma NDC no. Nti ɛhɔ no deɛ mmara na ɔmo de yɛ adwuma so I wouldn't bash or berate or denigrate anyone over there. Na aside that no nso no, that statement a William Atuguba makeeɛ no, ɔmo ayɛ no Ghana mmara no akɔyɛ sɛ asɛ sɛbisɛbi obu dog a ɔkɔ a ohu hɔhoɔ nso a na ɔmea no din. Statement a Seidu Nketia make Statement Sami Gyamfi Ameki, Akugan, Atuguba, ɛyɛ na mmara no asɛ mmara no ɛso manfoɔ bi a wɔn wɔ fam gya mpanimfoɔ no wɔn statement no ɛyɛ very risky statement paa ne kwa sɛ mpanimfoɔ kɔ aka but mmara no ayɛ dɛ ɛgya wɔn ho wɔn ahemɛ last statement a ɛha me paa ne sɛ wɔn ayɛ mpanimfoɔ bebree wɔ Ghana ha ebi yɛ engineers, doctors, lawyers akɛseɛ ne judges paa. Ɔman ɛɛ ɛɛ Cecilia Dapaah case na esi yɛ no. Ɛkɔ baabi no ɔman hene ɛyɛ a yɛnhwɛ no in in this way. Sɛdeɛ wɔn si treat nkurɔfoɔ wɔn na wɔn te paa menim top lawyer a ɔte ɔyarefa wapate law for 19 years otua ne house boy ka 2.5 a month 250. Ah! Na boy no pepa fam from ahomakye 4 ma ne bɔ 7 ɛho ɔne ne yere ka ɔma boy ne salary of 250 cedis. A month. 250 Ghana. 250 cedis a month. Ɔyɛ top lawyer wa practice law for 18 years. Ɛwɔ Ghana ɔ qualify for Supreme Court nyinaa. But ɔma ne ɔma ne house boy salary of 250 cedis. What? Atare kora boy ne bɛtɔ biara koraa na ɔnya bi. Manfo bebree wɔ Ghana ha wɔn yɛ lawyers ne engineers ne doctors a wɔn treat wɔn mu. Kyerɛ sɛ wɔn yɛ atitire wɔn yɛ atitire nso wɔn ntreat wɔn a wɔn ne wɔn teɛ no yie. Nkwa ne ntumi nkasa wo kasa pɛ asɛm asi nkwa ne nsu wɔ manfoɔ fie lawyers ne doctors ne engineers bebree na fie aduane bɛ no akwankwa ne nya bi ni. You have to go outside and buy kenkey na waba abɛdi. Nkwa ne pepa fam yɛ ade nyinaa wɔ fie hɔ. Mate mate ɛɛ. Me ne yɛn wura Adutwum adi nkɔmmɔ, na nka mepɛ sɛ mede no ba ahoma no so. Ɔsɛ ɔpa me kyɛw. Ɔwɔ meeting bi mu paa. Akyiri anɔpa. Mo a mofrɛ yɛ sɛ basic foɔ adɛn na wɔn na ɛtɔ books nom ne ade. Ɛna wɔn so a mfie mmienu ni yɛntua wɔn ka no. Ɔsɛ akyiri anɔpa. Eti producer Get it for me. Yɛtena ase nonsia mpae mu ara no, mede Yɛwura Adutwum bɛto ahoma no so. Ɔsom ɔman Ghana. Enti yɛfrɛ no sɛ ɔmmɛyi nsɛm ano a, ɔntumi nka sɛ wɔnkasa. Wabɔ me anohoba sɛ menka nkyerɛ mo sɛ kyena anɔpa, sɛdeɛ mefrɛɛ Sammy Awuku anɔpa yi a, ɔsɛ ɔman nyɛ wo a, anaa me ara me so nti, nti ɛkyena yɛne Yɛwura Adutwum bɛdi nkɔmmɔ nti momma m'akoma ntɔ me na yɛntwɛn na yɛntie deɛ ɔba abɛka akyerɛ yɛn. Saa mmerɛ yi deɛ, Maame ne Maame Abe retwetwe nkɔmmɔ, na aberanteɛ a ɔgyina mu a ɔyɛ kasamafo ma wɔn no wɔ fie ha. Krakye, mma akwaaba. Yɛagya ɔman hene. Na ho te sɛn? Nyame n'adom ne wo mpaebɔ. Ma yɛntie wo anɔpa yi. Ah, ɔdɔfoɔ, yɛbɛbɔ mpaeɛ. Mmɔborɔhufoɔ Agya, anɔpa yi yɛda wo ase sɛ woabɛde me abɛduru fidua yi mu. Woreba yɛdi nkɔmmɔ, na berɛ aso sɛ wobɛfa mu akasa kyerɛ ɔmanfoɔ. Tom gyidie mu, na ɔtie, na ɔtu anammɔn ba soeɛ hɔ nso a, ayɛ nkonimdie ama wɔn ayaresa. Wɔ Yesu din mu nti, amen. Ɔdɔfoɔ, Abbey Herbal Clinic asoɛeɛ na yɛde yɛ aduru yi, na yɛnhyɛ yɛn ho nkuran sɛ adeɛ akye yɛn yi na Nyame ayɛ adom a yɛda so te nkwa mu deɛ, na yɛ sɛ aseda ankasa na ɛwɔ sɛ yɛde ma Tweediampo Onyankopɔn, ne yɛagye ato mu sɛ ɛbɛyɛ yie. Ɔdɔfoɔ, ɛnsɛe saa, na ɛnyɛ nguu saa, na mmom sɛ wobɛhyɛ wo ho nkuran na woagye ato mu sɛ ɛbɛyɛ yie a, ɛbɛsi wo yie ɛnnɛ da yi nso, titiriw ne wɔn a wɔagye Abbey Herbal Clinic atom na wɔde wɔn ho ato no so wɔ ayaresa fa mu no. Wɔn nyinaa ka sɛ ayɛ yie, na ayɛ yie nso ama wɔn ampa. Ne saa nti, anɔpa yi, mekamfo de ama wo sɛ The Sickle Cells Expert, ewiase nyinaa maame yi na ɛsa yɛ ahotutuo yareɛ yɛ a yɛfrɛ no sɛ sickle cells, na ɔno na ɔrekamfo de ama wo sɛ noa we dawuro, ɔka sɛ ɔbɛwe n'aba a, ɔdɔfoɔ, ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛgye no akyinnyeɛ dabiara da. Enti wo a yareɛ reteetee woɔ, sɛ ɛyɛ diabetes, ɛno nti ama ekuro tu wo a ɛntumi nwu da, Ama yɛatuatua w'akɔnnɔdeɛ nyinaa no, yɛto nsa afrɛ wo sɛ fa w'ani kyerɛ Abbey Herbal Clinic, na ɛhɔ na wode w'ani kyerɛ a diabetes a ayɛ wo no, mese ama mɛma yi mpo atɔ nsuo mu no, yɛbɛsa ama wo ho atumi atɔ wo. Ɛnyɛ magic na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnne biara, ne nyinaa yɛ nimdeɛ a yɛn maame kura firi Twedeampo Nyankopɔn hɔ, na afei ɔnom ne adidiɛ mu akwankyerɛ a wɔde bɛka aduro ho ama wo no. Ɛno na ɛbɛsa wo diabetes no de ama wo a aseɛ ɛbɛtu. Nti sɛdeɛ dodoɔ no ara ka sɛ yɛ manage no, ebia wɔn nimdeɛ ɛhɔ na ɛpem a, mekyerɛ wo sɛ kuro bi wɔ a kuro bi nso toa so. Nti bra na ɛbɛsɔ Abbey Herbal Clinic nso hwɛ ɛwɔ Tano so, Apatrapa New Site, ɛhɔ ne yɛbutuo. Mo a motie, mohwɛ TV no deɛ, numbers no gu TV no so, screen no so, na neɛ ɔretie radio no mfa 0243. 345 392 0243 345 392 afei 0506 0506 460 460 208 208 0506 0506 460 460 208 208 Hyɛ no nso sɛ numbers wei mmienu nyinaa ɛsa yɛ WhatsApp. Enti ɛduru anwummerɛ a, wo nsɛm nyinaa no, anaasɛ mprempren mpo a woanya nɔmba yi, wobɛtumi de wo nsɛm nyinaa afa hɔ. Asɛmmisa biara wode fa hɔ a, ɛberɛ pa mu no, yɛn maame bɛtena ase na wayi ano nyinaa nso de ama wo. Ɔdwene nnipa ho, ɔte ma ma nnipa, enti na da nyinaa no, n'ayarefoɔ deɛ, ɔnsi wɔn fam. Nti nya berɛ na frɛ 0243. 0243. 345. 345. 392. 392. 0506. 0506. 460. 460. 208. 208. Facebook ɛna YouTube account no yɛ Abbey Herbal Clinic. Nsɛmdɛ nso ɛrekɔ so wɔ TikTok a na ɛyɛ Doctor Hannah Hetty Abbey. Di akyi na abɛhu nnepa yɛ a ɛfa Abbey Herbal Clinic ho. Afei yɛntoa so a, ɔdɔfoɔ, mekamfo ama wo sɛ hernia anaasɛ ahonhono biara yɛ a ɛwɔ wo soɔ. Sɛ ɛyɛ ɛtwe nkoe yɛ a yɛreka ho asɛm yi bi, sɛ ɛyɛ fibroid na abɛda w'awodeɛ no mu anaa abɛsi awodeɛ no ano kwan, anaasɛ mpo kɔmpɔ bi na ayɛ wo a, mese bra Abbey Herbal Clinic. Ɛhɔ na yɛbɛsa atu aseɛ de ama wo. Kɛse bɔne bi aba wo so ama wonhu nea wonyɛ, ebia na ɛyɛ hepatitis na ɛde ne ho agye mu anaasɛ akɔfa de aba. Hepatitis yi yɛ brɛboɔ ne yɛsaa mu yareɛ yɛ a ɛnnɛ yi ɛho asɛm ayɛ dagyaa. First no deɛ na yɛnhu no saa, nanso seesei deɛ ɛkame ayɛ sɛ nkwadaa nyinaa no renya saa yareɛ yi bi a ɛho asɛm no ayɛ den. Nanso nhyira nka Tweaduampo Nyankopɔn sɛ adom bi apue wɔ Tanoso Apatrapa New Site, Abuakwa Kwantempɔn no so, Tanoso Apatrapa Junction, yɛ a ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yɛsa tu saa yarewa wei nyinaa ase. Enti bɔ mmɔden sɛ wobɛnya gyidie na wode w'ani akyerɛ hɔ. Koankorɔ yareɛ biara no, bra na yɛnhwɛ mfa mma wo. Enti hospital papa biara, dwuma pa biara a ɔredie no, Ɛno bi na yɛdi wɔ hɔ, na yɛdeɛ no yɛ abibiduro kwan so, nhama ne nubena na yɛboa de sa yareɛ. Nyame tumi nti, dodoɔ no ara ade wɔn ho a adanseɛ nso rekɔ soɔ. Da nyinaa no kɔtɔ foforɔ ba nsuo no ani nti na wo so yɛrekamfo ama wo sɛ Okoa Nkorɔ tempɔn no so Asanteman mu, Tan so Apatrapa New Site, Apatrapa Junction, ɛhɔ na yɛbutuo sɛ ɛnnɛ yi wo so ayaresa onifa pem wɔ. Enti bra na yɛnhwɛ yareɛ biara a ɛyɛ no yɛnni ho aduro. So wobɛdɔ ɔdɔfoɔ na meka fibroid asɛm? Ɛtumi si awoɔ ho kwan. Infections ahodoɔ a ɛkɔfa gonorrhea syphilis tumi si awoɔ ho kwan. Mekamfo de ama wo sɛ wo yafunu yɛ ɔya na ade press tatale so a, ɛnyɛ adeɛ sɛ woayɛ biribi biara papa bi de ahwɛ mu mapa ɛkɔ so ne mma w'aduro a ɛbɛtumi atu wo yafunu yareɛ no ase a, ɛno mmom na na wonya nkwa ne ahoɔden atumi atena aseɛ. Dwen w'apɔmuden ho. Yɛnni no mmienu. Neɛ adom adom wo a woda so te nkwa mu yi, na kyerɛ sɛ Tweaduampɔ Onyankopɔn wɔ biribi pa de ma wo. Enti bɔ mmɔden sɛ wobɛnya gyidie na w'ayaresa ho nsɛm, w'apɔmuden ho nsɛm no, w'ahwehwɛ bea koro yɛ a ɛbɛboa wo, yɛ a ɛhɔ no yɛbɛsa atu aseɛ de ama wo, ɛnkɔ ɛnsan mma biom, sikasɛm ho ayɛ den, ɛnkɔto wo sika ɛnwu saa ɛntwa agyaadwoɔ, ɛyɛ Abbey Herbal Clinic, Tano so, Apatrapa New Site, Abuakwa Kwantempɔn no so, 0243 0243 345 345 392 392 0243 0243 345 345 392 392 0506 0506 460 460 208 208 0506 0506 460 460 208 208 Awɔsɛm no biom no, mepaakyɛw yɛhwɛ ayi saa ɔhaw wei nyinaa ɛde afiri hɔ ama obi a hɔ a ne ovarian cyst no Ɛno na ɛntumi nyɛ adwuma yie, ɔbu ne nsa a ɛmma yie, ɔbu ne nsa a ɔte yaw. Nsɛm wei nyinaa no tumi si awoɔ ho kwan. Bɛrima nkwammoa no wɔ fam a, mese bra neɛ mmɔ ne mma nhyɛ no be mma wo, firi sɛ wo so wobɛtumi ayɛ problem yɛ a wontumi ma awoɔ no mma. Anigyesɛm a ɛbɛba fie ne sɛ ɔbaa bɛkɔ awareɛ na ɔbɛnya ba ato ne nan so. Bɛrima wo so yɛbɛfrɛ wo dada ama woanya animuonyam. Ne saa nti no wei si kwan wɔ abusua no mu a, Bra anigyeɛ fie. Abei, me so ɔba w'akwan mu a, ɔde anigyeɛ ne ahotɔ na ɛbrɛ woɔ. Yɛnyɛ nhwehwɛmu mma mo, yɛmma mo nnuro na wo so awoɔ no, nya bi fa to wo nan so. Na ɔmanhene, adeɛ a ɛyɛ a na awerɛho paa ne sɛ, bɛrima reyi akyea wɔ abɔnten, ɔreyɛ show wɔ abɔnten, toto ne mmatiri gu abɔnten, nanso wobɛkɔ fie na awerɛhoɔ nko ara na ɛrekɔ soɔ. Ɛmma anigyeɛ mma efie hɔ. Enti daa mmerɛ meka kyerɛ wo sɛ, bɛrima deɛ, wo sisim ne w'ahoɔden, bɛrima, w'ahoɔfɛ nyinaa no, ne wo nika mu. Enti sɛ woayɛ mmerɛ na wo yere ntumi nnu ho adanse, abɔntensofoɔ na ɛkamfo wo sɛ wo macho nti woyɛ barima a, mepaakyɛw, ɛyɛ awerɛhosɛm paa yie. Wobɛkɔ fie no, ɔbaa besia bɛka kyerɛ wo sɛ wo, wo barima yɛ no, ɛwɔ he? Wo barima suo no, ɛwɔ he? Na barima suo bɛn? Ɛkaa no nko mpo no, na anka woafiri ne so a, ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Ɔno ne engineer baako pɛ a waba na ɔrehwɛ de aboa wo. Mese mmarimasɛm mu ayaresa no, Ɔdɔfoɔ, nyɛ sɛ ɔkɔeɛ ara na yɛakɔfa aphrodisiac bi na yɛde ama sɛ fa kɔbɔ adwuma. Ɛno mmom ɛbɛbere wo kuro no, ɛbɛmoa ma ayɛ mmerɛ ntɛm, na ɛbɛduru mfeɛ bi anaa mmerɛ bi mpo no, woma w'abaa no so mpo a, na ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛtumi tu tuo bio. Bra Abbey Herbal Clinic, nea akɔfa akwansideɛ no de abrɛ wo no, yɛnhwɛ nsi ano na yɛntu aseɛ mfa mma wo. Esiane sɛ ɛhɔ no na yɛbɛyɛ nhwehwɛmu ahunu sɛ ebia syphilis bi na akɔteeɛ, ebia gonorrhea bi na akɔteeɛ. Ɔdɔfoɔ, infections mmoa ɛyɛ virus ne fungi no, ɛyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ hu paa yie. Na ɛno na ɛma nipadua no da da biara no ɛtɔ baha na ɛyɛ mmerɛ. Enti bra Abbey Herbal Clinic, ɛhɔ na mfidie no ne animdifoɔ no wɔ, yɛbɛyɛ nhwehwɛmu mapa de ama woɔ. Yɛahu wo yareɛ no, na ɛno akyi no yɛasa ama wo ho atumi atɔ wo. Enti barima, woayɛ mmerɛ, Woma so a ɛmma mmaa no redwoodwoo reteetee wo a, mese bra Abbey Herbal Clinic yɛmma wo aduro na wo ho ntimi ntɔ. Bra yɛayɛ nhwehwɛmu na yɛahu wo haw na wobɛkɔ na wakɔ no prɛko a ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔhaw biara bɛba akyire. Ɔbarima no refɔn a, ɛbɛtumi aba sɛ infections ahodoɔ yi ara bi na ɛretwe barima no wura mu. Bra na yɛnko ntia na ne nyinaa ntumi mfiri hɔ. Wobɛnya ɔbarima no sɛdeɛ ɛsɛ. Saa mpo na Nyame de bɔɔ wo a, ɛndeɛ deɛ na kyerɛ sɛ akwanya no wɔ hɔ sɛ yɛbɛtumi apagya mu de ama wo a ɔhaw ne nsunsuanso bɔne biara no ntumi mma akyire. Tano so Apatrapa New Site, 0243. 0243. 345. 345. 392. 392. 0506. 0506. 460. 460. 208. 208. Yɛka ne sei no, na yɛsɛ koa nkorɔ no ebia na efiri ne efiri. Eti honhom yareɛ nyinaa so yɛnam mpaebɔ kwan so ɛsa ɛwɔ Abbey Herb. Maame ntie o Kwame. Mpakyɛw, mepɛ sɛ mokyɛ me tirim nam kakra. Sɛ obi abɛgyina sɛ onya 60 years a, ɛsɛ ɔkɔ pension a, na ɔkɔ ne kɔn sɛ ɔkɔgyina MP. Obi te sɛ Bɛkwae, ayi, Alex Mensah a wɔse ɔkɔyɛ MP. Ɔkɔ pension aba youth nso gɔ no, wɔn nyɛ adwuma anyɛ. Nti ma me ho kyerɛ mu kakra wae. Mebakyɛw mmarahyɛbadwa fie deɛ yɛnni pension ma ayi ama wɔn. Sɛ woanya mfie 25 kɔ a wotumi gyina mmarahyɛbadwani. Yɛnkaa sɛ woadi 70 nti san. Ah, pension nim politics pension nim o. Yɛwɔ position bi a aban no bɛtumi de ama wo but woduru eh, certain age di a ɛwɔ sɛ wo retire. Why? Ah, nti mmarahyɛbadwa pension ni hɔ. Hello, good morning. Morning, Ofa. Yes, sir. Hwan nie? Ofa, nokorɛ ne Nyankopɔn anim, woanyɛ fair to me, wo ne manni no yie. Hwan a? Ofa, wo nua bɛma ɔpɛ sika bi de, dɔ bɛpem wɔ kidney Hwan na ne wanni no yie? Ofa, wo, wo na me ne wo kasa yi, wo ne manni no yie. Ofa, wofa Oti Volta Greater Accra a, Me gyina so ansa na wo ka sɛ ayi education minister Nyame adom ɔkyena mo bɛ nya no ne no akasa na ne nyinaa me gyina so. Saa o. Me gyina so bɛyɛ 3 minutes afei wo Eh, wie don't a worry, ɔsɛ me kasa, kɔdi nkɔmɔ. kasa. Meda ase, meda ase. Ɛnti na me ɔfa ne ɔno. Ahaa ɔfa, me de abɛpie mu wɔ Ketekrakye, ɛyɛ mea me kurom. Eh, wo du nsuo no ano a, eh, Marcos Chɔba no, yɛ bie mpo ha a yɛtie o life and colored. Nyankopɔn wo nhyira wo wate. Eh, ɔfa. Nokorɛ ne Nyankopɔn anim, ɛyɛ atuguba asɛm a ɔbɛka yei, wammɛka koraa ankɛyɛ. Gyakye Quayson asɛm yi a ɔkaeɛ yi, wammɛka mpo a ɛnkɛyɛ. Ɔfa, wei ɛyɛ law o. Nti mebusa wo, Adamu Sakande a ɔfa, ɔno deɛ the same law no bi dii no a ɔkɔdaa mu ɛbɛyɛ ayi ɛyɛ a ɔwu wɔ prison mpo no, ɔno no ɔno deɛ ɔnyɛ ɔnyɛ nipa? Gyakye Quayson yɛ nipa sen Adamu Sakande anaase sɛn? Anaa it's because Gyakye Quayson yɛ NDC? You see, kurom ha no yɛ yɛ sɛte ayi bi sɛ NDC foɔ yɛ Ghanaians sen wɔ biara. NDC foɔ yɛ nipa sen wɔ biara. Nti NDC ɛtumi ɛyɛ biribi biara a ɛyɛ okay by obiara, obiara nka ho asɛm. Ma obi nkɔ yɛ the same thing na NDC ni no yɛaɛ no, yɛ sɛ eii yɛte kwa pae. Ɔfa adɛn nti na ɛsɛ ɛba ne saa? Adɛn nti na ɛsɛ ɛba ne saa? Ɔfa hwɛ ɛyi ɛyi yɛka ne sɛn ɛɛ ɛɛ asɛm a yɛka no anɔpa yi Supreme Court ɛɛ asɛm a NDC foɔ ɛde kɔ election petition 2020. Ɔfa clearly wotumi sɛ asɛm wɔ ɛyɛ bɔɔla case. Clearly asɛm a NDC foɔ de kɔɔ court yi ɛna sɛ ebi nketewa bɛ bɛ bɛto n'anom to. Ɛyɛ bɔɔla case a akwadaa koraa a ɔnkɔ law school dan mu da wode no kɔyɛ sɛ ɔnyɛ judge a ɔbɛbɔ asɛm no ato agu. Ne yɛnyɛ nkurɔfoɔ bi abɛgyina radio so ɛna yɛyi gye gye mɛnsa ɛna ɛ poli ɛyɛ sogyafoɔ 12 ɛna da and so what? Ɔfa nokorɛ wɔ mu ne sɛ John Dramani Mahama ɔmo ne ɛne NDC they don't have anything new to offer. Thank you very much. Let's go back to the north. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Yes, sir. Morning, Pacho. Why nie? Meka sɛ owusu nie, meka sɛ firi wa. Owusu ma yɛntie wa nɔpɛ. Ɛɛ ɔman, yi deɛ me nso mɛka kakra. Dabia owusu. Mekyia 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 w'atiefoɔ ne obiara a wotie so mpa. Deɛ tie sɛ meyɛ adwuma wɔ waa, postuu me from Kumasi de me kɔ waa meyɛ nurse. Na year of rose no, meyɛ aka sɛ nka firi bambɔe de kɔ waa deɛ ɛnyɛ nyɛ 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 nyɛ. Nansa nansa ntam hɔ ɛyɛ firi bɔle ɛde kɔ sola. Ɛkwan no ɔmo bridge bi wɔ hɔ a ebu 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 gu mu nsuo ne tɔ ma etwi fa so ɛma ɔmo bɛyɛɛ but nkyɛn biara asan bu agu nti ɔmo ayɛ bɛsrɛ mpanyinfoɔ no nso ɔmo nhwɛ na wɔakwan no nso so ɔmo nkɔ ɔmo ani nhwɛ hɔ bi na kwan no deɛ ɛnyɛ koraa. Okay, thank you. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho, why nie? Hello, good morning. Mete wo nka, hwan na ɛkasa yi? Mepakyɛw, yɛfrɛ me Sadiq Ofori, mekasa firi Tamale. Sadiq, ka w'asɛm. Aha, mepakyɛw, m'asɛm nyinaa mpɛ sɛ mebisa ne sɛ, yɛfrɛ me Sadiq Ofori, mekasa firi Tamale. Na ma m'asɛm nyinaa ne sɛ, eti ɔman wei a yɛte mu yi, panin wɔ ɔman wei mu. Reason nti a mebisa saa ne sɛ, yɛte ɔman mu, wobɛkɔ hospital bi, ambulance koraa ebi ni hɔ, wopɛ aduru a wonnya bi, but yɛwɔ ministers ɛwɔ ɔman wei sei mu, oyisi Land Cruiser, bodyguard ti mu, driver ti mu, but mo nyinaa mo mmoa yɛn dabɛn na ebetumi asi saa nneɛma wei ho kwan ne ɛkɔm de ɔman ma na yɛto aba no, ɔyare koraa wɔnyɛ sika nhwɛ ne ho. Enti ɔpanin, da bɛn na yɛbɛtena hɔ ara ma yɛde ɔman sika ne yɛafa sogyafoɔ nsia na ɛbɔ nipa baako boɔ so ho ban? Na ade ɔno ɛmaa mmienu na ɛwoo no anaa? It's about the time. Ɛyɛ a wɔtu kwan kɔ aburokyire no, ɔman bɛn so na wɔkɔeɛ a wɔhuu sɛ minister, ɔwɔ driver na ɔwɔ land cruiser na ɔwɔ bodyguard? Minister biara drive ne car. Minister biara nni body guard. Enti sɛ sɛbi sɛbi woyɛ kɔmfoɔ na nyɛ wo dini a, ɛdeɛ nti na anam na wopɛ Land Cruiser, wonam desert so na wopɛ body guard otuo kuta no, pistol bɔ n'asaase, AK-47 kuta no. At least woyɛ criminal already. Criminals na ɛlidi yɛn wɔ ɔman wei mu. It's about the time. We need to stop this. We need to stop it, man. Hello, good morning. Good morning. Pacho hwan nie? Oh, my, eh, Abdul, Mr. Tamale. Abdul, salam alaikum. Wa alaikum salam. Maame ti oh, anɔpa yi. Atogoba, asɛm a waka yi ah, 2012 wa ɔambɔ kasa tene nkyerɛ no a 2012 kasa tene sa ɛfata sɛ mombɔ nkyerɛ no na ohu sɛ sɛ wɔsi rule case no ah nti Adamu Sakande deɛ wo ara wo nua o wo ara na ɔma ɔkɔda mu Awurade Nyankopɔn wahu wahu eh wo ara wo nua no no o eh wo ara wo nua wɔ so no wama no ɔkɔda mu Fa saa na ɔde kɔɛ. Dade sɛ gyaa wɔn wɔ fefam. Fa saa. Ah. Wɔ kasɛt no ma no 2012 na wahu. Mate. Mate wɔn wɔn ne park no biom. Wɔn wɔn ho correct. Ɔni park no so bio nti wɔhunu deɛ ɛkɔ so. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Pacha hwan nie? Mede Joe mekasa firi Bupe. Maame ntie wa anɔpɛ ka w'asɛm. Okay. Ɔmo yɛ nipa sɛ obisa sɛ bullion van nkɔmɔ no akɔ kɔsi sɛn? Kyɛ wo se. Bullion van nkɔmɔ no akɔ kɔsi sɛn? Bullion van nkɔmɔ no. Ɛɛ ɔmo sɛ sila pick up a na da so fefa cash yi o. Ae ɔmo deɛ sɛ Ghana no ɔho me nua yi asɛm ba pɛ. Ɛneɛ mpaninfoɔ no mo di mirika bɛ take decision sɛsi a asɛm no nya kɔda pɛ na obiara ayi n'ani. Nti yɛtwɛn sɛ obi foforɔ bɛwu ansa yɛasan atu ho anamɔn Ah anaa? wo deɛ ɔwɔ ha wobɛte sɛ yɛse armed robbers akoko obiara na wɔn nyinaa asa di mirika ɛna wɔn adi ho nkɔmmɔ a wɔn wie a na wɔn asa akɔda saa. Yo, Aye, na na nka wo. aye. Okay. Na yɛnkɔ. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ hwan nie? Ah, me de Peter me kasa firi Bɔga. Okay, Peter kasa. Mepɛ sɛ firi sɛ Upper East foɔ yɛnka Ghana ho eh, na momfa nkyɛ me metwi ne nya. Oh, Upper East wɔ 15 district. Sisi a me ne wo kasa yi, eh, ambulance a ɛwɔ Upper East, 3 pɛ na ɛyɛ adwuma. Out of 15, 3 pɛ na ɛyɛ adwuma. 12 no ɛnyɛ na wohu ɛ landscape na ɛmu twe papa landscape no mu twe ɛha nti ɛha yɛ papa ɛha yɛ saa yɛ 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 ni refer center yɛ refer center yɛ nyinaa ɛwɔ Tamale nti three ambulance pɛ ɛna ɛfɛ nipa a ɛwɔ Upper East region nyinaa ɛkɔ Tamale sɛ wɔn refɛ wɔn a nti aban wɔn yɛ bibi fa ho. Mate. Amanfoɔ se wɔn pɛ sɛ wɔn te Atuguba voice no kakra. Yɛntie kakra. Decision we've arrived at. Upon a scrutiny of the petition. We found that the issues to be determined are set out are as set out at page 125 of the Council for Petitioners written address. They are as follows. One, overvoting. Two, voting without biometric verification. Three, absence of the signature of a presiding officer. Four, duplicate serial numbers. That is to say, occurrence of the same serial number on, on pay sheets for two different polling stations. Five, duplicate polling station codes. That is to say, occurrence of different results of pay sheets for polling stations with the same polling station codes. And six, unknown polling stations. That is to say, results recorded for polling stations which are not part of the list of 26 and 26,002 polling stations provided by the second respondent for the election. We unanimously dismiss the claims relating to duplicate serial numbers, duplicate polling station codes, and unknown polling stations, as for short. Atuguba Adeyira Bafu Boni Gwedegwe and Akoto Bamfu JJSC dismissed the claim of overvoting. Atuguba Adeyira Bafu Boni Gwedegwe and Akoto Bamfu JJSC dismissed the claim relating to absence of signature of presiding officer. Atuguba Adeyira Doche Bafu Boni Gwedegwe and Akoto Bamfu dismissed the claim relating to voting without biometric verification. Answer Owusu and Eni Yeboah JJSC grant all the three claims, that's to say overvoting, absence of presiding officer signature, and voting without biometric verification. And all the votes involved and order a rerun of the affected areas. Doche JSC grants the claim of overvoting, but has provided a roadmap in his judgment as to the figures of votes to be ascertained and cancelled, and a rerun of the areas affected. Okay, that is a teaser taking you back memory lane. Techiman Pro, we have everything intact for you at 2024 election. But the money man is here. Ya Buama. Akonta. What's the star there? Star 256 star 3 hash. No, Sompa Sika. Sika promotion yɛgye adwa. Yɛgye adwa. Yɛgye adwa di. Enti fa phone tɛntɛm ya abobɔ. It is star 256 star 3 hash. Star 256 star 3 hash. Star 256 star 3 hash. Hash ni atwedeɛ no. Atwedeɛ no. Ntu di bɔ so a na wakɔ hefa. Sompa Kumase. Etu bɛ kubo tarawa na ebe pia ba. Yes, Sompa Kumase. Na wamia Sompa Kumase. Wamia Sompa Kumase. Na kyerɛ sɛ watwa no ano no. 5 Ghana cedis. Etu betuma to 10 cedis. Obetuma to 15 cedis. Obetuma to 100 kra. 100 kra because ɛnɛ mekyɛ 500 Ghana cedis. Ama nipa sɛ. Ama nipa mienu. Enti sɛ oto 20 cedis a na wonya 250 a akonta omoka. Sɛ oto your friend say 10 cedis. 20 cedis kra, utu 20 cedis kra na nya 250 aboka. Omoka. Now to 50 cedis 200 a so omoka. Why did you say hey? Now to 200 kra na wonya 250 aboka. Ebi ade say amanfo tu su akokema no pa omo ye complain. Omo ni afra samia ukuda ko mba me wa. Omo tu su akokema. And at 1 p.m. Awuradia. Sami se omo bobo. The fe bi noon rush. Omo bo wi obesa bo no ade no. Okay. O ha amanfo omo eti Awuradia. Amanfo tu su akemu no. Wo mo ni bere abere. 256 star 3 hash. 3 hash. Okay. Na waselete Sompa Kumase. And 1 5 Ghana cedis penalty. The numbers are rolling. It's numbers in rolling. Rolling. Okay. Timami kwa Ashanti region. David Chine. Eba sisi ano. Eba ya na ya dia wo mu ai. Wo am wa Ashanti mantem ha. Ya duru mo so. Obetumi afre na wa ka wasem. Na ba ko mienu bi na afei. Ye ne fema plus 1 twetwe nkomo. Ka ho twaja no tum. Kumase Ashanti man. Hello. Dr. Matthew. Now what he? We dey be do Ghana region. Wa yeah best. Nana kasa kawasem. Me pa to me me vice president kakra. I vice president Ghana region Nana so chiao. Toa so. Ɛna n'akoko ana n'akoko so ima nso so ne birthday ne ne brother de ɛ kɛse. Yɛma ne tiri nkwa. Hwɛ ɛɛ yɛn na yɛka yɛka Nana Akufo-Addo ɔyɛ adwuma ɔne na bɛdi akyi ɔmo yɛ mmɔ ɔmo aba so ate. Me deɛ me se aban aba aban aba aban aba Nana Akufo-Addo ɔne Bawumia adwuma a ɔmo ayɛ no ɛso bo ɛna yɛbɛsrɛ yɛwɔ fa yɛ bra panyin afiriba ɔma n'asabe yɛsrɛ no mpanimfoɔ se kasa tenten tɔ pɔnkɔ. Na wɔyɛ deɛ wɔde yɛ yɛ wode wode tiri minutes ebua ebua ne n'akufo adofo ne deɛ bɛɛ bie mu na papa ne ɛsrɛ no ɔnka n'ano ntum ɔnka n'ano ntum mo amma ho saa ndc fo gyesi na ɔbɛhyɛ a ɔmo ma no ataade nkyɛ. Okay, yɛse atugu ba sɛ ɔbɛhyɛ ndc gyesi aka ne ɛfam a. Hello, good morning. Hello. Hello. Hwan nie? Mepa kyɛ yɛfrɛ me Nana Ntiama mekasa firi Asante Mampɔnko bɛn. Nana kasa. Ah, ɔman. Ɔman yɛda mo ase sɛ yɛda mo ase sɛ anɔpa biara moma yɛn moma yɛn nsɛmpa na mosom Asante man. Ɔman. Ɔ mete wo nka. Aha. Ɔman wo deɛ ɛɛ mɛsrɛ adwuma bi na nka yɛpɛ sɛ sompafoɔ mo taa tie yɛ paa like like mo taa tie yɛ paa deɛ ɛbɛka biara moyɛ ma yɛn nti mɛsrɛ sɛ ɛɛ nka As time goes on no, ebia anka this week ho ase bia next week koraa no, eh, Asante mantam mu, yɛn MPs dodoɔ a yɛ wɔn kuta ministerial appointment, deputy, deputy ministerial appointment no, momfrɛ wɔn mo, ɛbra no bra no, na wɔn mmra na yɛ account for the na na adede ma wɔn no, na wɔn etumi de ayɛ ama wɔn constituency. Piaw! Ɛne ɛɛ the region at large. Kyɛw, ka wakoma to yɛm. Ne titiriw, ne titiriw ne Asante Mampɔn MP. Momfrɛ no na mommisa Ɛyɛ no sɛ ɛyɛ ɔyi. ɛyi Ampratwum. Mepatɔ ae. Deputy Minister Foreign Affairs. Mepatɔ ae. Adɛ ɛhɔnom yɛ hwee ɔho. Na mommisa no sɛ mfie nson ni a ɔbaeɛ no, deɛ ɛbɔ adeɛ pɔtee paa na nti watumi de ne post no abrɛ ama Asante Mampɔn. Ate. Abusuafoɔ yɛde Vama Plus foɔ bɛtwetwe nkɔmmɔ anɔpa yi. Wɔn ayɛ krado a wɔpɛ nsɛmpa de abrɛ yɛn. Yɛntie wɔn. Vama Plus. brɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. Sɛdeɛ da biara meyɛ no no, yɛde nnuro nnan na aba adwaman so. Yɛn aduro di kan yɛ Prostavite capsules, X-Drive capsules, Lito capsules ɛna Dinat capsules. Nnuro nnan yi nyinaa no, Food and Drugs Authority a ɛyɛ the biggest authority ɛna afei Ghana Standard Board Ghana Export Promotion Agency ɛna Ghana Standard Authority ama yɛtumi krataa sɛ nnuro nan yi yɛtumi de bi kɔ amanɔne, yɛtumi tɔn bi ma nnipa biara sɛbi mogya ɛredi ne mu afurusaneɛ anaasɛ blood group bi a nnipa bi ɛwɔ mu biara no ɔtumi tɔ yɛn nnuro no bi nom. Da bi a meka sɛ me dɔkta panin no wɔnyɛ self acclaimed doctors no bi, daabi, wato ne bo ase asua adeɛ. Ɔyɛ medical doctor a okura doctorate degree, wayɛ ne PhD, wayɛ no MPhil. Ɛno nti wo ne no di nkɔmmɔ a, psychologically, ɔbɛtumi ne wo adi nkɔmmɔ ahu sɛ daabi, wo problem no, ebia wonhia aduro, ɛsɛ sɛ wotumi nya nna, nna yie, anaa ɛsɛ sɛ wotumi balance wo diet, anaa wotumi nom nsuo yie. Ɛno nti gye doctor number no, ɛyɛ 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. Ɛna 0502. 0502. 10. 10. 43. 43. 43. 43. Boss, me ba na. Mete sɛ ɔfrɛfoɔ bi reka mampanin asɛm, ɛna wokyɛ sɛ ɔfrɛfoɔ no kyɛ sɛ mfie a mampanin adie no, waduru biribi a ɛfrɛ no sɛ andropause. Now, obɛbusa sɛ ɛyɛ deɛn a? Ɔbaa wɔ menopause, ɛne sɛ ɛberɛ a ɔbaa ne nsa buo sɛ sɛ ɔtumi menstruate ɛda nsia na ɛda a ɛtɔ so nson menses no atwa no, ebi a wɔyɛ teenager no, 18 to ebi a 25 years deɛ ne menses no atumi aflow kama na ɔrekɔ n'anim no aduane a yɛdie no ɛsiane sɛ ɛmmoa yɛ system no spices no ne chemicals no ne toxins no a ɛwɔ yɛn nnuane no mu no nkyɛnse ne ntontoro mu nnuane no ne nnuro no a mmaa no bi sɛbi ɛnom sɛ wɔn de bɔ nyinsɛn a wɔn nhwɛ ne mu kwan ho ban no na sɛ nnuro no chemicals no a ɛwɔ mu no akɔ akɔfa nsunsuansoɔ bɔne de abrɛ ne nsa buo no. Ɛno nti ɛbɛduru baabi no, afei ɔmenstruate 2 days na atwa. Ɛyɛ na abusa ho sɛ ɔbaa Chamber bi wɔ nipadua no mu a mogya fi no a Nyankopɔn sɛ ɛmmra abɔnten no ɛrekɔ akɔgu anaa? Saa mogya fi no ɛka nipadua no mu na abɔtoa na clot of blood na akɔ akɔtɔ awodeɛ no mu. Enti ɔbɛdi mfeɛ bɛyɛ sɛ aduasa rekɔ aduanan saa berɛ no a ɛsɛ sɛ nka ɔtumi ware, ɔnya yafunu nyinsɛn wo ne mma no. Afei na nyinsɛn ho ayɛ den de ama no. Saa berɛ no a ɛsɛ sɛ nka ɛnam ɔtumi di mpa mu agorɔ na ɔnya anigyeɛ wɔ mu no, afei na n'atenka ayera. Saa berɛ no a ɛsɛ sɛ nka ne menses no tumi flow yie na afei ne honam tumi sisi ne honam soɔ no, saa berɛ no na ne menses no atwa. Afei bɛduru baabi no, na nsunsuansoɔ a nka ɔnhwɛ anim kwan sɛ ɛreba no so wɔ nipadua no mu, na saa nsunsuansoɔ no ayi ne ti wɔ nipadua no mu. Sɛ ɔbaa wonni mfie a ɛsɛ sɛ wotwa bra na kofiri kwan mu wofoɔ so twa bra a, ɔbaa ɛne ɛfrɛ no sɛ monopause. Now ɔbaa nya monopause a, nsunsuanso a ɛde brɛ no yɛ bebree. Ɛno nti ɛna Vema Plus Company Limited yɛde mmaa aduro a yɛfrɛ no sɛ Dinat capsules ɛde aba. Ɛno ɛyɛ mmaa nko a ɛna nom Dinat capsules. Na mmom sɛ woyɛ ɔbaa 2, 3, 4, 5 months ni o menses ntumi mmaa da. Now wopɛ sɛ menses no ɛtumi flow yie a, Wo saa baa no me ne wo ɛɛto nkyea. Frɛ dɔkta ɛwɔ 0244 370 702 0244 0244 370 370 702 702 ɛna 0502 0502 10 10 43 43 43 43. Now woyɛ ɔbaa ebi a 2 3 4 5 months ni o menses ɛmaa da a wobɛtɔ Dinat capsules na watɔ Prostavite capsules ɛde aka ho. Tie ne yie paa, wobɛtɔ Dinat capsules na watɔ Prostavite capsules ɛde aka ho. Ebi a wayɛ family planning wagyae sɛ wopɛ sɛ nyinsɛn atumi ɛba, mepakyɛw wayɛ a yɛ nyinsɛn ntumi ɛmma. Ɔbaa wodi Dinat capsules no a ayɛ agye Prostavite capsules nso ɛfa ɛka ho. Now sɛ ɔbaa anya monopause no awie na ɔkɔtɔ Dinat capsules na problem no atumi ɛsɔvo na ne menses no hyɛ aseɛ sɛ ɛsɛ flow bie mu a, ɔdi mpa mu agorɔ pɛ ɔbɛtumi anyinsɛn na wawo afa ne ho afa ne ba. Ɔbaa sɛbi pampan ɛwɔ n'ase, ɔbaa sɛbi wɔ hɔ ne nsuo fitaa bi ɛgu no, nsansa bi taa bɛgu ne ba mu, sɛbi ɔdwo nso a na ne ba mu ahyehye no. Wɔne bɛrima ahyia a, wobɛhu sɛ na sɛbi mogya retu no. Mepakyɛ ɔbaa, kɔpɛ Dinat capsules na ɛnonom, na saa ɔhaw no a ɛkɔ so ɛma wo ma asɛm ayɛ disorganized no nyinaa ɛfa ɛtu aseɛ. Wokɔ na wɔse Dinat capsules ɛni hɔnom, company waduro ɛyɛ papa, gyewe kɔ apply, gyewe kɔ insert, gyewe kɔ nom, gyewe, mepakyɛ ɔboa, ɛhɔ a gyina hɔ. na ɛfrɛ dɔkta ɛwɔ 0244 370 370 702 702 ɛna 0502 0502 10 10 43 43 43 43. Afei bɛrima a ɔno nso ne deɛ ɛyɛ andropos no a na ɔfrɛfoɔ no ɛka bɔs nso ɛka bi no nie, ɛne sɛ bɛrima deɛ Nka wobɛtumi aduru wo mpanin mfeɛ so bɛsɛ mfeɛ aduokron koraa. Wobɛtumi adi mpa mu agorɔ atumi anyinsɛn ɔbaa mpo. Nti kan tete no, yɛn nana mo a na ɛwe toantini, ɛwe akɔmmɔwerɛ, ɛwe kraman baabi, ɛwe nnua, ɛde bɔɔde tire, ɛde nnoɔma bi ka wɔn nipadua mu no, wɔtumi duru wɔn nkɔkoraberɛ mu na wɔn akɔ akɔsi asiwa. Asiwa ne sɛ wɔadi 90 years, nso yɛde ababaawa a ɔde mfeɛ dunwɔtwe, akataasia a ɔde mfeɛ dunwɔtwe ma no a, ɔbɛtumi adi mpa mu agorɔ anyinsɛn no ama no awo ne nkɔkoraberɛ mu ba de ama no. Sɛ ɔyɛ ɔhene a, na wato ne din ahenkan. Ɛnnɛ yi, saa nnoɔma no nyinaa ɛnni hɔ. Nnuane no a yɛdie no, spices no ne chemicals ne toxins no, nkyɛnse ne ntontrom mu aduane no, chemicals no a yɛde aka yɛn nnuane no, afei kwan a yɛfa so di fufuo koraa asesa. Ɛkwan a yɛfa so di yɛn nnuane ahodoɔ nyinaa no, akɔ akɔyɛ ntɛmntɛm so ntɛmntɛm so. Ɛno nti, ɔbarima bi adi mfeɛ bɛyɛ sɛ 30 rekɔ 40, ne mpa mu agodie ate kɔ. Ɛne sɛ, sɛ woduru saa stage no a yɛfrɛ no sɛ andropause no a, Nsunsuanso a edi kan ne sɛ, wo mpa mu agodie, ahoɔden a na wowɔ no kane no, saa ahoɔden no, ɛte kɔ. Ebiem, barima betumi asɔre, nanso woyɛ sɛ worekɔ sini anim pɛ, na asan atɔ fam. Ebiem, barima, sɛ woduru andropause no a, ɛma woyɛ depressed, te sɛ woyɛ disorganized, nneɛma a adwene no a ɛsɛ sɛ nka wode bɛdwen yie na wotumi de akasa no, adwene no nyinaa nni hɔ biom. Afei body no, nipadua no ankasa asesa. Enti expectation a anaa deɛ nka nkurɔfoɔ hwɛ no mu kwan de afiri hɔ no, ɛnyɛ no na wo deɛ wodwene. Bɛma ɛntena ase nkɔduru saa nsunsuansoɔ no sɛ ebia. Wontumi nni mpa mu agorɔ sɛ wode bɔ ani a na woagyae mu. Mepakyɛw kɔ baabi a yɛtɔn abibiduro biara. Wokɔ a, gye Prostavite capsules na gye X-Drive capsules ka ho. Prostavite no bɛsa wo dwonsɔ mu yareɛ ahodoɔ nyinaa. Ebia wo dwonsɔ ntɛmntɛm anadwo ansa na adeɛ akye. Dwonsɔ de wo kyem a dwonsɔ no ntumi mma. Wo wowɔ old man bi wɔ fie, wɔkɔ adwabɔ ase a sɛbi na wagu ne ho anim ase. Ɔba abɛda n'adwenem ama no mpanimfoɔ pampɛs a ɔntumi nna. Ɛsiane sɛ dwonsɔ no ɛreba a ɛmmɔ ne nkayɛ. Ɔbarima wobɛtumi sɛ dwonsɔ de wo sisi a na atwa. Woporo bɛma no mu a, wobɛkɔ fie bɛworɔ wo boxer shorts anaa sporter no na afei woahu sɛ leakage asa aba. Debea no apampan wɔ wo ho. Kɔgye Prostavite capsules ɛna X-Drive capsules. Now X-Drive no, Prostavite no ɛreboa wo prostate no ɛresa dwonsɔ mu yareɛ no na X-Drive no nso ɛma wo mmɛɛmasɛm ɛrekɔ nkan. Debea meka sɛ bɛɛma deɛ wokɔ sini anim a, hu sɛ wo na wosi mmɛɛma nyinaa anan. Enti wokɔtoto paapaa so kɔ gua gua biara a, Woagu mmarima nyinaa anim ase. Enti ɔba bi rekasa atia mmarima a, daadaa na ɔkɔkɔyɛeɛ enti no, wɔde bi bɛsae mmarima nyinaa. Nti Prostavite ne S-Drive no, na barima tumi wurawura ne afuro me wura. Barima tumi wurawura wie paa, adeɛ kye a, ne mma frɛ no daddy ɛsiane sɛ ɔtumi satisfy wɔn maame ma wɔn maame de anigyeɛ de tena awadeɛ no ase. Barima wogye Prostavite gye S-Drive no na ama masɛm kɔ nkan a, wɔnom so ɛyɛ a na pampan no hia. Da biara meka sɛ wowura studio ha yi, Air condition yi retwa gu, nanso pampan na efiri wɔn mu reba nti, wokyea ɔmanhene sɛ good morning a, ɔbɛka sɛ good no deɛ wɔnhui, morning no nko ara na wahu, esiane sɛ wɔn mu pampan no ɛnsoundi good. Mepakyɛw kɔpɛ Lito capsules, Lito capsules, yɛnum kankan aduro no bi, halitosis, bad breath. Da biara meka sɛ, wopɛ sɛ woyɛ experiment na hu sɛ pampan efiri wɔn mu ba no anya a, adeɛ kye anɔpa a, hyɛ da fa wo nsateaa baako hyɛ w'anum na afei ɛfɛ kɔ hwene ano na ehwia hwɛ ɛna abɔ sɛ ampa. Mepatɔ obetumi ka kyerɛ obi sɛ ah pampa firi wɔn mu ba koraa no ɛnhyɛ nkuran wɔsena obusa wo ho woso na apɔ atwi wo se. Ɛmfa ho ne toothpaste anaa toothbrush a wode bɛ paste, ɛmfa ho ɛne nsuo a yɛde bɛgyina w'anum, ɛmfa ho ɛne mouthwash a yɛde bɛgu w'anum. Mepatɔ ade no ɛwɔ system no mu ɛkɔ yɛ yam. Edu nya litɔ capsules a ɛbɛkɔ wo yafunu no mu, ɛkɔ akɔsesefa yafunu no mu na afei pampa ne home na ɛbɛba no. atumi ahyɛ nkuran. Kɔ baabi a ɛtɔn abibiduro biara. Wo a woda otu nkorɔm, wo nso wopɛ Lito capsules. Ɔka sɛ Lito capsules ɛni hɔ pɛ, mepakyɛw gyina hɔ na frɛ dɔkta ɛwɔ 0244. 0244. 370. 370. 702. 702. Ɛna 0502. 0502. 1. 0. 10. 4 3. 4 3. 4 3. 4 3. Wofrɛ contact numbers yi mmienu na ayɛ busy anaa call waiting a, mepakyɛw doctor bɛ return anaasɛ ɔbɛsan afrɛ no back. Nkɔmmɔ bi a ɛwɔ ɛfa yɛn nnuro no ho biara no, mepakyɛw wo ne doctor bɛdi. Wɔyɛ medical doctor nti kae sɛ wode no bɛdi nkɔmmɔ akɔ akyiri. Boss meda ase, ma menkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Okay, let's quickly get our birthdays in. Sponsored by uh, Property Electronics, uh, Tony Sack uh, uh, company na de ba no. Na Property Electronics no, yɛka chest freezer, deep freezers, microwave oven, washing machines, uh, any food processor ahodoɔ, air conditioners, uh, ɛsa yɛ wafa, yɛ inverter. Opɛ, ɛyɛ home appliance, din yɛ Property Electronics a, ɛdum New Melcom, yɛne ndi nhwɛanimu, saa so na Wesley Methodist Usane a Triangle no, SZ Karam Kwantimpɔ mu hɔ pɛɛ. Yɛwɔ Sunyani Cocoa Board Runabout a yɛne OA Terminal no di nhwɛanimu ɛna Sphincters yɛwɔ Depot 0500 309 309 0500 309 309 Ɔhemaa Oduma Audrey wanya mfeɛ du baako ɛɛ Ɔhemaa D Ɛɛ se ɔma wo tiri nkwa Ɔhema Oduma Audrey. Saa nso na Faustina Ɛkyaa Asafo Faustina Ɛkyaa wo Asafo ɛɛ Obi ka kyerɛ Obi Sompa se ɔma wo tiri nkwa. Mister Yawusu Head of Research National House of Chiefs from Ɔhene ne Yɛbo Asiama Sompa TV. Blessed birthday to Baa Marcus aka Poopaa of Goso. Nana yɛ aboa ama ne ne din deɛ dɛ Poopaa. Poopaa ayi. Safo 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 yɛ ogyina hɔ yi ah. na na ɛwɔ si na happy birthday. Popa. Popa. Ah okay. Dana ya. Popa yɛfrɛ no sɛ popa. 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 Ah popa. Ah, afei obi dum bie nana yaw agyei ɛnɛ yɛ wawoda obi dum bie nana yaw agyei happy birthday to you yaw. Mm. Wɔn na awe ne. Akonta nti me first draw no a meyɛɛyɛ no ade mu mu computer ima deɛ wɔntena faako no ayɛ na akonta meyɛɛyɛ no menya number wei 0245 0245 61 61 90 90 69. Wadi. Ae wadi eti ɛyi safo sɛ wobɛtumi afrɛ no a 0245 eti. 0245. Ɛɛ safo bobɔ yi 6. 6 1 9 0 6 9. Aha ɔno na adi first one no 250 ɛkɔ ne phone no so nti second second one no na meyɛ yi na ɛyɛ ana akota. Nti phone yi a wo. Me phone yɛ ana ɛfirizi akonta ɛnyɛ mea yɛ ana meyɛ ana ɛfirizi but ɛbɛkɔ meyɛ ɛbɛkɔ nti abusuafoɔ yɛyɛ second draw no nti nso so wobɛtumi adial *256*3# Sompa sika promo no a *256*3# na the next 250 na aka wɔ me phone no so no aba wo phone no so na kyerɛ sɛ wo so so wadi nti wo so so enter promo no na 6*3# *256*3# ɛyɛ 250. Aha last 250 na aka no ɔno onim sɛ ɔdi automatic atɔ atɔ ne phone no so nka yɛpɛ confirmation. Second one akonta meyɔ na me phone na freeze ɛbɛba nti ɔno so ɔbɛ ɔbɛba na mɛde bɛma abudi abi no ɔbɔbɔ na ɔbɔbɔ ayɛ krado ɔde agodie mu nsɛm no ɛba abudi abi na abuta abudi abi deɛ mesi mɛyɛ ne sɛdeɛ man baako no yɛ man baako no.